life ena yeodano na enidie no obuo kwan so enchia yede chia na ese Israel nyankopon begyen eba che wo fia no agye so se ama na yeje Israel nyankopon begyen no agye so se ama na yeje amen enwumre susu yefa akwanya yiso na me de nchia ma miwura ekire mi rodifo agyeman ebi owo biara ye chia no esre ewura nyankopon se na sundwie nka ne bebri ya chia ya ankasa so ye maame ebi owo biara esre ewura nyankopon se na sundwie nka no eni mo nyam koso nka ye wura odifo agyeman ni nyankopon ti asefo no amen jo ebre mu soso ni anua no ni adofo bedafo na edi ahia righteous na enidie no obuo kwan so bibiara a wo hweye no mesre se yebebie phone line e de atom na ba bia wo hwe free no adawroma obuo ni enidie mu wafre ni ate nka ni ehu ba bia wo hweye e free amen pepacho enidie mu line ye 0244 44 59 29 0244 44 59 29 Ebacho do betimi afre e de aba no eye 0244 44 59 29 Ebacho wani dim number wo betimi afre na ehunu ba bia wo kasa free enidie no obuo kwan so Israel nyankopon begyen Ebacho no agye so se ama no ayeje eni monyam kan Israel nyankopon ti asefo na si Ebacho enidie ni anuanom ni adofo meni abadwafo bi na edi ahia wa ha nti machia wo na mama makwa aba soso eda feza Ebacho enidie mu akwa aba eda pacho amiadom minim so so ho ye pa yeda yure nyankopon asu bia boko se ne de nsu ya be hia so yi amen na pacho fie so boko Kristo adom boko. Okay. Hello. Israel nyankopon begyen. Pacho me si wo fie na wo hwe ya no agye so se ama na yiji. Me pacho edadwumo enidie mu. Me mo akwa aba. Enua. Me pacho enidie mu na wo te se. Nyankopon kusu akura ye. Joseph Yesu boko. Na hu mobo nti bibia ye kama. Ye de asedama yerodifo agyeman nyankopon no. Amen. Amen. Me pacho enidie mu se ba bia wo hwe ye free no. Obuo ni enidie kwan so. Line ye 0244 44 59 29. Me pacho ba bia wo hwe ye free no. Ye be se ehu ba bia wo hwe ye free. Enidie no obuo kwan so. Na me pacho TV station no ye wo edwoso echen krum Kumasi edwoso echen krum enidie ho na ye wo live a wo hwe yi ti me pacho fa number ni biem 0244 44 59 29 me pacho betimi afre a wo frɛ so ye beje wo so aye krado se wuntini ye wo ha amen Israel nyankopon begyen me pacho mesrɛ sɛ wo fia no agye so sɛ ama na yeje anu na ye nchia enidie kwan so amen mbanimfo enidie mesa aba mo nkyɛn kakra nipa ni nyam frɛ ye enidie meba mo nkyɛn na mabusa mo sɛ de enidie no obuo kwan so hello okay edas me pacho enidie mebusa mo sɛ yewro odifo agyeman sɛ na yehunu yewro odifo agyeman sɛ miminu mienu na modom ne ahumobro so sɛ yeni wura bebedi ahia no enye afimu ena enye mfie mienu ni sɛ ye mfie bebre na enidie no obuo kwan so sɛ na yesi hunu yewura me pacho eda feza enidie kwan so Ada me da se nyumre nsu manya sa akwanya we a ne be ka mi wura ho asem kakra kyere asase na test forum pacho yewura ye ba ne nkyɛn kakra yi yewura hu ne nipa sonko se ni nipa bebre adi ahia nipa bebre anante na wo hwe yewura ya ne kasa mu na adi yo mu
ɛna said you see here ne nneɛma fa na wotu sɛ when Nyankopɔn ahyɛ siesie no de abɛdom asase yi pepa so da ni diem o se Israel Nyankopɔn ahyɛ da asiesie yewro odifo agyeman ade na baba abɛdom asase yi asedan ka osoro Nyankopɔn amen sɛ meminu mienu yɛ pɛn so ɔnam ɔdom ne ahumɔborɔ so na yɛhyɛ agyanom akronkronfo adiifoɔ no bi ɛyɛ aseda ne yɛde ma yɛwura Yesu paatwa ani deɛ wobɛtumi ato aso paatwa sɛdeɛ meka na Israel Nyankopɔn ahyɛ da asiesie no de abɛdom asase yi na ate fie ne yɛka ɛyɛ ana nte aseɛ no ɛɛdene gye sɛ ɔne ne bɛhyia ɔne ne owura ne bɛhyia na ɔhwɛ ne nkasayɛ mu ne n'adeyɛ mu ne sɛdeɛ ɔsi yɛ ne nneɛma fa no a deɛ meka woanhwɛ wo so bɛka deɛ kyɛn so ɛkyɛn me deɛ no so nokwasɛm sɛ wohwɛ biara sɛ wobɛbɔ mmɔden a na wahwɛ Righteous TV na ɛnhwɛ hwɛ kɛkɛ wobɛsɛ tu anamɔ na wabɛhyia dan no na wabɛhu sɛdeɛ meka me wura n'asɛm no na wo so wode w'ani ɛbɛhu sɛdeɛ ɛsi teɛ meda ase so meda ase ho adanseɛ ɛdɔ bebree ma dan somɔ mu ya no mu kura adanseɛ nso mu kura ni nyina ya danse pa ɛyɛ adanse kronkron asidan ka yewura Yesu amen pepa so opanyin ɛdadwomo pepa so ani die nim sɛ woni yewura ɛsan akye na mpa so ani die ni ubuo kwa so sɛ na hu yewura Edabeneza medase enumere yi yewura odifo agyeman Benjamin meme hu no sɛ mmɔborɔ na abɛso asase ɛde nsɛm wɔ nwanwa no ɛda asase no mehunu sɛ ɔno no yɛ soronko yɛwo no sɛdeɛ ɛwu obiara no ne maame nyinsɛn no abosome nkron wo no sɛdeɛ ɛwu obiara no but ne nipa su ne yɛ na kwan na dwene nyɛ medwuma na botre ɛyɛ soronko ɛwɔ nipa mu ɛyɛ soronko wɔ nipa mu nokwasɛm sɛ yɛ anomoteɛ ɔmo ho yi fi ɛdam ne nkeka wɔ ni wɔ mo ho asedanka yɛwura Yesu gyina pepakyɛ ani di wo ne odiyifo agyema ahyia a ne nipa ban no ɛyɛ soronko obiara wɔ wedeɛ ɔno no nipa ban no yɛ soronko menyɛ medwuma mu no ɛyɛ soronko odiyifo agyeman ɛyɛ Nyankopɔn diyifo a asase so memene ne sanyɛ no sɛ mede ne toto obi a mamatumi wɔ odiyifo Mose mamatumi wɔ odiyifo Isaiah ɔmo ho asɛm na mate ɛna mesua ɔmo ho adeɛ mesua yɛ wɔ mo nneyɛɛ ɔmo suban ɔmo abrabɔ ɛberɛ a memenya akwanya a mene Onyankopɔn diyifo yi a wasoma no yi odiyifo agyema ahyiaeɛ no sɛ suahu no menyaeɛ no mede totoo odiyifo agyeman abrabɔ ho meyɛ comparison mede totoyɛ no ɛne wowɔ odiyifo Elisha Eli nom Yeremia nom Isaiah nom yɛwɔ odiyifo agyeman abrabɔ ne su no ne nneyɛɛ ɛne ɔmo deɛ ne yɛ pɛ ɛda waka asɛm Awurade nhyira amen na gye sɛ mepakyɛ wo kyerɛ sɛ sɛdeɛ agyanom akwan si teɛ pɛpɛɛpɛ no sɛ su no bi pɛpɛɛpɛ na wɔyɛ wuro odiyifo ɛno ana te ne mu asedanka yɛ ɛno ana te ne mu sɛdeɛ na me nua ɛda feize ɛka no sɛ yɛka asɛm bi sɛ yɛ obi te fie a ɔbɛyɛ n'adwene bɛyɛ ne sɛ ebi a yɛ papa no ne nti meyɛ one particular person a obi ani asase wei so abɛtumi influence me ɛwɔ adeɛ a yɛ atorɔ ho never obi ani asase wei so sɛ mehu adeɛ no sei na ti a saa na mɛka no
obi oni me say bia na obi oni me na TV omo mo hwe obi oni me bia nim se sa na mte obi ani asase we so a obetime influence me wo ade ente sa na wo ka chem se me nka ne se te sa wo dem fa nyame asem kora eti ano nto nchen me na cha sa na tie enti me ka bibia fa odifo ageman ho me nim de meka na de meka nkura no papa no etra sa asidanka ni nyankopon papa no etra sa enti na me di kaka se asase so te fo ejanum adom no ejanum hu mobro na beso yeso amen omu ye mobo pa yes se wasuma ni pa o ti sei edina ba yi odifo ageman se me ka efiri ni pesua me de ba ni nyame asem kam eda yewura no odifo ageman o wonsem o papa no kwasem ewurade atom ne nsem no kwasem ensem na yetie no ensore de am makwa asore pe itu makwa asore be se be minti ka minti maka be kaya be 50 kwasem it is about church sasafo minimum asafo nim se dia asafo city and for that matter man go Bible school so it mean trust them no say they can say but I will do someone get back and someone get back and so makwa sorry but so for nas the tie nyame asem ba na nsem no mu enye de titi se de na me we Kristo bae na hwe na ka hwe mo Alexandro mu nyina wo mo ya asafo mpanimfo asofo mpanimfo omo ka asem nyese bia omo nka nsem omo ka na nso omo nsem no emu oha entimi mani pa ngura nyankopon ahenie no yi o menua mo aka yi na bi ji wo so fu bi tie ya obaya na gbe se na se me cheche na se me kansem na se me yesi wonim se ewura na ote ho aboa ball ti ball aso e boa no a se ya digya tum no kwasem odi jaba tum no ba wo je ba odi fatima won se mu odu won se mu e boa ni pakara ameni penetini ni kwabia ebo o ma so kra e prese obewu nyankopon ani eda mpa so me ba radi nchira na so wo se yewuro difo ageman okura down concept yewuro okura down concept unse na no ya na je kwa Yesu Kristo asedan ni ye no nyankopon ni amen na no osma ko Peter na wasare no akwa sore pe no sana so for nase no sana di for nase no sana rabas no enase etina trust mu wonim encheche no ati bi pen but oshia na jenkwa Yesu Kristo okache ze yewura una woda nkwansem the power yini ase ye kwahene una kura da nkwansem Samuel odi fajman emeke obi tifia odi fajman okura da nkwansem adam bacho kan baba beka se obi tifia sisia asem obeka no se adenti na wokasa na mo wi ofise na anu ye Peter oka bi pepepe yes adenti na ohun se de yimba Yesu sitie akon sori pen odi baba ifo se de woka na echi pen na so oso ho ahwe na obi so yimba Yesu die so ahwe what's the difference in asidanka jamina nkopon ada asama meka no wodi fageman papa no me wonu no so ni fada wo
ehunu ni so nipa da asofo no ehwe me ne nim asofo bebre nim me nokwase Kumase de nipa bebre nim me odifo ageman okura dan kwansam o nokwase mpa okura nyame asem a ababom nyame asem a wonsa na no ya na genkwa Yesu Kristo obi ba nkrofo na ne di n'eji no obi tena asem na ote ya instant na ne boni atete n'ani so saa no ayi odifo ageman saa asem no bi na ho no yɛda nyankopɔn ase ɛda me pakyɛw asɛm na wo kan na akae masɛm na no line no mo frɛ obi frɛ wɔ se enti nyankopɔn difo sei ɛwɔ ɔman yi mu ɛna asɔfoɔ etwam da egu yɛ so saa no ɛna mka kyerɛ sɛ afei na ɛbrɛ na duru kyerɛ sɛ ɛda yɛ ne nwanwa sɛ yɛwuro difo ageman okura saa nsɛm no nyankopɔn difo yi okura saa nsɛm no na da wonim sɛ deɛ ɛfɛ ne sɛ nipa no kyerɛ sɛ ɔhwɛ yɛwuro difo ageman ya na n'ani gyina gya no ɔne yɛwura ni ahyia sɛ 1-on-1 sɛ yɛw TV no so na wɔhwɛ yɛwura no ɔso ɔhwɛ yɛwura na n'ani gyina gya no ade nti wɔn sɛ gya no makronkronfoɔ no Sedanka saa nipa no Israel nyankopɔn asedanka no ɛkyɛ sɛ wonsa confirm the American sɛ odifo ageman woni ni hia we nipa sononko odifo sɛ odi adwempa akomapa abotre ne anidie ɛne papa ne hia unhunu sɛ we nipa wo unhunu sɛ ɔyɛ bɔfo bi ɔhyerɛn ɛda mpasɔ me ba hɔ asɛm yi a wo kan ɔhu sɛ na no ɔnam mɛgya Paul so ɛka asɛm bi sɛ yɛwɔ nyankopɔn abɔfoɔ asɛm yi a wo kan o nyankopɔn abɔfoɔ ɛwɔ asase so apart from sɛ ne soro abɔfoɔ no wɔ hɔ no yɛwɔ n'abɔfoɔ na n'abɔfoɔ no yɛ ne nokwafoɔ adiifoɔ no na mepaakyɛ wonim sɛ ɔsoro so abɔfoɔ no agyanom a ɔyɛ no ɔsoma wɔn sei no sɛ miro diifoɔ ageman no yɛ na ɔmo ho yɛ ɔmo nwanwa ɔmo ho yɛ ɔmo ho dwiri ade nti da Israel nyankopɔn soma ne diifoɔ saa na nsɛm na ɔde ma ɔmo no ɔma abɔfoɔ ne hu ɔde fa abɔfoɔ n'akyi na ɔde ama no nokwafoɔ adiifoɔ no nti sɛ abɔfoɔ no nyankopɔn abɔfoɔ no ɔmo soro no ɔmo hwɛ sɛ nsɛm na nipa wɔ asase so na osi de no ohunu saa nsɛm wei yɛyɛ kokoa mu nsɛm na wɔ ahenni no mu no wɔyɛ de no ohunu saa nsɛm no nti sɛ nipa no ba no so bɛbɛbie saa nsɛm no so a abɔfoɔ no te hɔ nom a na ɔmo nkora na ɛyɛ ɔmo nwanwa nti na yɛn ɔmo ka sɛ ɔkra baako sakyera a na abɔfoɔ mpempem ani agye gye sɛ nyankopɔn asɛm a ɛwɔ ɔsoro no ɔde hinta ɔmo na nipa na ne nsa bɛka wɔ asase so no ɔno no kura mu sɛ ya na ani gye si ɔsoro so no di fo bi hia woni ni bi hia wo wa asase no so wonam ho no ma wo do ni se ye wo ye bia wo a yakopɔ no bɛkyɛ no adam pastor me ba anidiem wo hwɛ yɛn anidiem aha no yɛ Righteous TV ɛdwo so ɛkyɛn kurom Kumase ɛhɔ ne wo na anwumre deɛ nti a baba bɛhyia wɔ ha no ɛyɛ sɛ Israel nyankopɔn diifoɔ no mekyerɛ mi rodiifoɔ ageman anwumre yɛn ni hyia live yɛwura wɔ ha no ma ɔbɛba live nti deɛ ɔpɛ mi rodiifoɔ Mose ahwɛ no deɛ ɔpɛ mɛgya Lea ahwɛ no deɛ ɔpɛ mɛgya Samuel ahwɛ no anwumre ɔka na kɔma to ne yɛm no ɛdɔn ne brɛ mu anwumre yi ɔne mi rodiifoɔ ageman ɛba baba bɛdi ahyia ɛwɔ Righteous TV deɛ yɛwura Yesu Kristo ɛka no ho asɛm deɛ yɛwura Yesu Kristo ka no ho asɛm yɛne ne baba bɛdi ahyia nti deɛ tam tuku ɛkyerɛ yɛ abotɛ ofiri ne ho na hwɛ Israel nyankopɔn di sɛ ɔba na ɔba bɛbie nsɛm baako mmienu so na no na bɛboro adwene ne nteaseɛ so yɛn na bɛma ohunu kwan a yɛfa so a yɛka owura no Israel nyankopɔn wasoma nitifoɔ no ni die kwan so adam mpacho me say onam save unyi bibia oni so abrabo ayebo idie eno an se wo beda nya no asore na koba na the moment oni ne kre difo no beba be hia no wo se hu bia beto abrabo so yes if so tietie nsem na wo kana na che se nipa no yakopon ye wado na be pia asase we so a enya wo ba akọ ni na hie hu
saa asodie kɛseɛ bi da hɔ ma wa ɛsɛ wobɔ ansa na wakɔ ɛda mpasɛ wani dim na kyerɛ saa asodie no asɔfoɔ no ma nsɔre ne nhunu dabi asɔfoɔ no koraa no wɔyi de no nhunu yɛ onim oh sɛda yɛyɛ tie yɛnyɛ nkola sɛbi yɛnyɛ fifi kakra yɛkɔ nsɔre enipa ahyia na ahwɛ sɛbi owura besia ka nyame asɛm nsɛm a nyankopɔn na owura timi kasa no akasa wɔ nsɛm hɔ si wɔ na bia wɔbɛtɛ na ase bɛ 8 years 10 years de bia woba asɔre de bia wote nsɛm foforɔ yes if sɛ da korokora wa ama wonim sɛ ɛhintasɛm bi bɛba ɛbɛba bɛsi w'akyi ebia na ɛno so to ɛda me pakyɛ me ba bɛda ase yɛwura nyankopɔn hyira amen wonim sɛ asɛm yɛ a wokan kade na ne yɛkɔ nsɔre no sɛdeɛ woka sɛ yɛakɔ nsɔre pɛn no sɛ nsuo kora gugu a anɔpa no a kɔsia de du a yɛnkɔ asɔre yɛnim sɛ yɛkɔ na yɛdada naa nanso yɛne yɛwura odiyifoɔ adwumahyia a yɛne teɛ yɛhunu sɛ ɛsono asase no so nsɛm ɛna ɛsono nsɛm a ɔde asoma yɛwura odiyifoɔ adwuma asedanka ne nyankopɔn ɛfiri sɛ ɛda wonim sɛ yɛne nyankopɔn odiyifoɔ adi ahyia no sɛ aberɛ biara woyare mpo na ɔsom da duru nkyerɛ kɔsia da duru a ɛda wonhwɛ yareɛ da woyare no dabi wohwɛ sɛ wobɛgya yareɛ no hɔ no woadwane aba ɛfiri sɛ nsɛm na ɛba no wonim nsɛm no deɛ ɛba ɛna anim sɛ kwati wɔ a wonim da a ɛbɛba asedanka yɛwura yesu sɛ yɛpɛi so wadom yɛakyɛdeɛ te sɛ wadom yɛnio ɛda agyanom nyankopɔn wadom asase waho asase yi mmɔbɔ ɛkwan yɛbɛfa so yɛbɛnya nkwagyeɛ no ɔde ne nyinaa asoma yɛwura odiyifoɔ agyeman enti deɛ ɔtie yɛ no wɔnhyɛ no nso sɛ asase yɛwɔ nyankopɔn diyifoɔ ɛwɔ asase yi so Israel nyankopɔn diyifoɔ sɛdeɛ ɔsoma agyanom adi kamfo no yɛpɛi so ɔsoma yɛwura odiyifoɔ agyeman ɛde nam asase yi enti deɛ ɔtie me wode tam chukwu yɛwura ba a nyankopɔn diyifoɔ no ɔba a woankasa wohu na ɛnyame na mɛka wote n'anom asɛm a ɛnyame na mɛka wobɛhu sɛ ampa Israel nyankopɔn na ahumabora de adidi ama asase yi asedankɔ so nka yɛwura nyankopɔn timi wadom aboa yɛni ɛda na nka yɛbɛyɛ dɛn wohwɛ de adiyifoɔ ne asɔfoɔ ayɛ asase no wɔyɛ nsɔre no a ɛna nnipa nyinaa mfa nyankopɔn ho wonim sɛ yɛne yɛwura odiyifoɔ adwumahyia no ɛda asɛm a wokan na meka yiyo wonim sɛ wonam hɔnom a ade bi da wo so sɛ wosuro sɛ wobɛyɛ bɔne wosuro sɛ wobɛyɛ bɔne titiriw ne kokoa mu bɔne yɛ na wosuro wonim sɛ ne nyankopɔn n'ani hwɛ wo enti adeɛ biara woyɛ no wode nyankopɔn atamuo ɛto ho yɛda yɛwura nyankopɔn ase ɛda asɛm a okay na no na owura ɛkasa ɛna wɔka sɛ wokɔyɛ bɔne bi na ahwɛ bonkum na ahwɛ nifa na ahwɛ w'anim na ahwɛ w'akyi na woanhwɛ so na atumi kɔyɛ bɔne na kyɛ sɛ wobu nyankopɔn sɛ ɔyɛ ketewa nti ɛda wɔn asase wo na mo abu sɛ wode owura no bɛhyia a de bia sodie bi owura ne yɛma hu sɛ saa ɔkra bi wɔ hɔ a wɔde bua nipadua ɛda meda ase owura me yɛhu sɛ ɔkra nipadua di boa wɔ kra no sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkwagye bɛwie pɛyɔ yɛda yɛwura nyankopɔn ase yɛda odiyifoɔ agyema nyankopɔn ase na ɛda mpa so ansa na mɛba no prophecy bi ɛtwa sɛ yɛkɔkɔhwɛ ba yɛ na nipa nim sɛ yɛwura odiyifoɔ agyeman okura nsɛm nko a nanso so yɛwura okura nsɛm ɛne tumi deɛ yɛ adanseɛ no nsɛm ne ba na adanseɛ no ba bɛhyɛ ne ma na mo yɛhu sɛ ampa yɛwura odiyifoɔ agyeman ɔde biribiara ama no asedanka ne nyankopɔn ne tini enti ɛberɛ mi ɛkɔakɔtie prophecy no na deɛ yɛnhwɛ adeɛ sɛ ampa sɛ Israel nyankopɔn wasoma ne diyifoɔ ɛwɔ asase yi so mepaakyɛ yɛnkɔ ne yɛnkonkuo tie Pacho yina en sori nyina ansa sori jina katewoni pacho katewoni onyame nam na hom so se hwe na mahunu owo kese bi o kese na babia oda na mahunu se eye kwan enipa etwam na enipa ni twam na
ɔwɔ na yɛ nti sɛ deɛ ɔpɛ so wɔka nipa no asɔfrade na no honhom so wei na ɔda ne di no wɔ sɛ ɛyɛ adeɛ ɛbɛsi wo nam fɛ pɛpɛɛpɛ a sɛ ne homɔborɔ na adi a ɔwɔ bɛka nipa bi ne bɛka na hɔ a na nka nipa no bɛmmu no atɔ no wɔwuo ɔwɔ bɛka nipa bi baabi ɔbɛka no no ɛhɔ a kɔ bɛmmu no atɔ na nka tim owura yesu kyɛ sɛ wobɛyɛ wo nkonimdifoɔ wate ka kyerɛ ne ma wo nsa so ɔdomfo no awurade meda wase onyankopɔn abankɛseɛ me wura yesu meda wase ɔnokɔfoɔ de ɔnam honhom so no ɔda nadie agyinatuo biara a ɛbɛpie wo nam fam na ɛyɛ wɔwɔ sɛ nka ɛbɛka nipa bi ama na wodini nti ɛmpare wo ma yi wura yesu kristo dini mu ɛmpare wo ma yi na sɛ atumi yesu dini mu ɛmpare wo ma yi ɛnna kakra ka afi kɔ awieɛ deɛ ɛbɛyɛ ɔwɔ borɔ ne no kɛnam sɛ ma ɔkra bi kra fie ne nsa me wura yesu kristo dini mu ɛmpare wo ma yi meda wase medi mu afoma bankɛsɛ meda wase wadi nkonim watie mu wadom no nti amen ɛpa kyɛto wani nɛtena se ɔnamedifoɔ me wura me nua bɛn ɛne me nua bɛn mɛn sɛ kristo ɔnkɔ so ano ɔnto nkwa ne me wura sɛ kristo nkɔ so ano ɔma ɛnyɛ nkyerɛ ɔnamedifoɔ me nua bɛn ne me nua bɛn mɛn ɔmo yɛ awaafo na ɔmo adanseɛ nyinaa kyerɛ sɛ last week ɛne na awɔtwe mewura ɛberɛ a wode ɔsoro nsɛm ma sɛdeɛ wahyɛ woɔ mewura ɔsoro ade yie ɛbaa onyankopɔn da ade yie bi adi kyerɛ mewura me nua no kyerɛ sɛ woka no bɛdwa mu ha no mewura ade yie no nyinaa ne sɛ wohunu sɛ wɔwɔ aka wɔ bi ama na wu ɔnyamedifoɔ me nua bɛn ne me nua bɛn mɛn sɛ wosrɛ ma asafo no nyinara paatɔ yɛ nyina nsɔre nyina nsa sɔre gyina kate w'ani paatɔ kate w'ani onyame nam na hom so ɔsɛ hwɛ na mahunu ɔwɔ kɛseɛ bi ɔwɔ kɛseɛ na baabi a ɔda no mehunu sɛ ɛyɛ kwan a nipa atwam na nipa no atwam na ɔwɔ no ayɛ nti sɛ deɛ ɔpɛ so ɔka nipa no na sɔfrade na no honhom so wei na ɔda no di no wɔ sɛ ɛyɛ adeɛ ɛbɛsi wo nam fɛ pɛpɛɛpɛ a sɛ ne homɔborɔ a no adi a ɔwɔ bɛka nipa bi ne bɛka na hɔ a na nka nipa no bɛmmu no atɔ no wɔwuo ɔwɔ bɛka nipa bi baabi ɔbɛka no no ɛhɔ a nka ɔbɛmmu no atɔ na nka tim owura yesu kyɛ sɛ wobɛyɛ wo nkonimdifoɔ wate me nua bɛn ne me nua bɛn mɛn sɛ wosrɛ ma asafo no nyinara me wura ɔso wɔ mu kɔ fie yɛako asɔre ɔmo akɔ fie na ne yere ni na duro anwummerɛ ne yere ɛkɔ fridge so akɔfa aduro da so na wɔkɔfa na wabɛnom ɔbaa no kɔ ɔde ne nsa too fridge no so deɛ ɔhu yɛ no sɛ adeɛ bi akyekyere ne nsa ho me wura ɛna bɛ ɔbaa no teɛ mu eti ne kunu so obisa no sɛ adan to teɛ mu sɛ ɔpete ne nsa no ɛna aboa no ti gu yɛ no ɔsɛ biribi akyekyere me nsa mepete me nsa wate agu me wura ɔmo mfa kanea nkɔnkɔhwɛ a wɔwɔ kɛseɛ paa awurade bɛkyɛw onyamedifoɔ ɛnokwasɛm nti bɛrima no atwa wɔwɔ no de ato ne phone so mpatɔ fa kyerɛ camera no biwura wɔwɔ no so yie ɔwɔ so yie efi a wɔn ti mpatɔ ayɛ biwura mpatɔ ɔbaa yi di adanseɛ sɛ efie no wɔn ti mu no ɛyɛ damburo na wɔn wɔ soro ɛna ewura bi asoso ni hɔ soso adeɛ ɛyɛ no nwanwa anumere 7:30 ati wo kɔti paste fridge no kɔ no kɔ akɔ bie hu ɔkɔ ho flensa ti me so mpa me kɔ nko yi nsuo no mo enti
wɔkaa sɛ wɔkɔdu nsuo nam sɛ ne meti pesi aba nti meba no fra deɛ ɔne wada ɛnti mekyi blush na mefa aduro no mehu sɛ biribi amankyere me nsa bɔnsɛm kɛsɛ da Israel Nyankopɔn ase wɔwɔ nte sɛ ɛna no kwasiɛ da yɛ ana adi yie ne ba hɔne ne wɔ ha pagya fa nsa no to wɔ nti mebakyɛ me kunu deɛ no wɔ pie nti na ka me ne me ba no pɛ na wɔ deɛ no nti mehu sɛ ɔmankyere me nsa medam na menim sɛ pɛflɛ nti me anam sɛ ɛgya me nyame gye me na sɛ biribi amankyere me nsa nti wɔna me kunu ɛsansan n'akyi no wɔse deɛ na ayɛ wonam sɛ bɛhwɛ wɔwɔ ne mu yɛn so ɔpagya ne ti enti dambro no so na ɛwɔ ntam bɛ na ɔbɛpie fira bɔ nti na sɛ wɔmfa praeɛ no wɔmfa mmɔ no na ɔbɛwu nti wɔfa praeɛ no afei wɔdane n'ani kɔ no so nti wɔdane n'ani na ne dua ne to no kɔhyɛ n'anum ɔno anto no kɔhyɛ ɔno onim sɛ nipa no wanya kyɛ sɛ nkɔɔka ɔma wo nsɛm kɛseɛ paa tumi a Kristo de asoma no no bɔnsɛm kɛseɛ ma odiifo agyema Benjamin Nyankopɔn ɛyɛ me nwanwa ɛyɛ sa na sɛ yɛhwie Awurade nhyira wo agu me so na ato ansa tale hyɛ me nyinaa afɔ megyina nyame yɛ adom ne na ɔtwe me se Nyankopɔn no koraa ho sɛ hwɛ ɛmo no sɛ wɔwɔ na waka nipa bi ɛda na ɔni hanti na ayɛ ɔnwanwa no nti wogye sɛ wohunu baabi ade fa wode ma mentoa so tɛ sa na me ho nyinaa afɔ ne mfifile ɛbɛfɔ nti wɔna mebusa me wura sɛ ne fon wɔ wɔmfa no wɔntwa woyɛ adeɛ woyɛ fast maka sɛ adanseɛ bi wɔ hɔ na ɛba ntɛmpa na yɛdeɛ yi nti na nyame ayɛ adom a me sɛ nnɛ deɛ fon firi 50 cedi kɔgu na ɛtumi yɛdeɛ yi na wɔtwa ne ntɛm na wadanseɛ no ayɛ nokorɛ odiifo adwa bɛgya me Yesu meda wase amen odiifo adwa bɛgya me Nyankopɔn meda wase amen mɛbɔdi akyerɛ aman minya me mɛbɔdi akyerɛ aman media mɛbɔdi na mɛbɔdi ni Israel ni mɛbɔdi akyerɛ aman onyame wayɛ bi ama me onyame wayɛ bi ama me Israel nyame wayɛ bi ama me Jesus onyame wayɛ bi ama me Yesu papa wayɛ bi ama me onyame akyerɛ aman onyame wayɛ bi ama me ɔborɔfo agya wayɛ bi ama me onyame akyerɛ aman onyame wayɛ bi ama me adiifo agya wayɛ bi ama me onyame akyerɛ aman onyame wayɛ bi ama me amen deɛ ntɛm abu nkotodwe na sɛ ɛbɔ nyanko na tie adiyɛ ne baa sɛ wɔne bɛka nipa no ama no ayɛ deɛ yi ama no awu nyɛ saa na adiyɛ ne baeɛ na hwɛ baabi ɔwɔ no so nkɔwɔ bɛyɛ deɛ yi na wɔwɔ nte sɛ wei wɔka wo nsa nwanwa papa nwanwa fridge so yɛ manwura ɛdam ɛdɛ yɛbɔ sili nyinaa o nti maka kyerɛ sɛ yɛmfa honhom nneɔma ani agorɔ meka kyerɛ sɛ Awurade se a don't be joke nti na ɔn sɛ dabi amaka sɛ mmɔ metiri mu nka di yie yɛbaa na di yie bi ama yɛbɛpɔn akɔ fie baa sɛ adamɛka kyerɛ sɛ sei ɛte sɛ ɔwuo sei sɛ onyame sɛ sei na ɛba don't be joke ɛsɛ nkɔmhyɛ mu memfa mpɛ hwee ɛdam aborosan soro ɛhɔ nyɛ wiram na ɔwɔ atumi abɛgu firigi so ɛdan a yɛatom ɛkwan na baabi ya na ɔno ne kuru yɛ mesini na mesini pono waa wo deɛ wɔabu nkonta no hwɛ because Awurade wayɛ bi ama yɛ wɔnyɛ saa na wɔtwe mu nka yi asa yɛ deɛ
wa manchire wo nyina manchire me enhyira nka odifo adwa bɛgya me nyankopɔn sɛ na mo sɛ saa de na awurade ma ne mpare amen sɛ saa de bɛ na bɛ wo bradu wo bɛ sɛ yesu wo ma ne mpare amen nti wa manchire wo nsa de nanso de me osoma me na no de me srɛ ne ha no te nokwasɛm mewura osom nokwasɛm na nka yɛda kwa na ɔtɔfo bi aboa na ɛkɔka ne dua ɛnwanwa ɛkyɛ sɛ odiyifo adwa bɛgya me yesu na amamu a me de play ni jam no 3 times ni se bia o ni twa na no asa hwiri ni tri ne bɔbɔ me de wa nyam na na waka ɔno ankasa no ho ni ha nyɛ sɛ ɛhɔ no akɔ no aka no saa no wɔwi sɛ mo ɔno akɔ aka ne ho no nyɛ sɛ nkɔ bɔ na ka kyerɛ sɛ ɛtɔ da na me yɛ asɔre a deɛ me hunu no wonhunu bi ɔho deɛ ba na me de ahobraseɛ gyina ha bɔkɔɔ na meka wonim sɛ ayɛ sɛ nka diifo atorofo ne yɛhunahuna memfa nkɔmhyɛ ne nyɛ hwee memfa nyɛ obi nsɛm adeɛ yɛda yesu ase amen so ɔnam ne dom so na adeɛ bi a nka ɛba ne de ɔhaw bɛba ne nam wɔwɔ so na wɔno a yɛsom no no onim adekyeɛ mu nsɛm amen ɛda ne nya nnure no ɔdii ka hu ne ɔno ne ɔdii ka hu ne sɛ bɛsi na wɔyi kyerɛeɛ na wɔdi nkonim de ama wo amen ɔbaa ne wɔkunu mo ntena ase amen momfa aseda ma awurade amen monkɔ so na montena ase ma saa yesu wei wate amen ɔwɔ a ɔno aka ne ho patwan ɛnwanwa na wasaa yɛ deɛ ɛwu emusan ka nkopɔn ase ɛhyɛ adanse ɛbaaya ɛboro adwene ne nte aseɛ so na wei wobɛdɛ ne wɔhunu ɛno na yɛwura ta bi sɛ hwan ne wo diifoɔ hwan ne wo diifoɔ yɛde awie yɛma yi mu yɛhu sɛ yɛwura odiifoɔ agyeman ɔne yɛ diifoɔ wei na nipa bi bɛtena hɔ sɛ hwii ni hɔ nti sɛ wotena ase na sɛ wɔka sɛ hwii ni hɔ a wosusu sɛ deɛ na ɛbɛto nti sɛ wei hwii ni hɔ na wonam mu saa deɛ wobɛhu an sɛ woawu abranka wo tam nsoe yɛda agya no mu nyankopɔn ase odiifoɔ agyeman nyankopɔn ase sɛ adiyɛ yi ɛboro adwene ne nte aseɛ so ɛna ne yɛwura ka no wɔ sɛ ɔɔka adiyɛ no wohwɛ sɛdeɛ wɔsi ka woanhwɛ a wobɛka sɛ wɔadiɛ adɛ yɛ a wɔde ɔka no bɔkɔɔ nanso agyanom akronkronfoɔ no ɔsom ɔmo no saa na ɔmo teɛ yɛda yɛwura odiifoɔ agyeman ase me mpanimfoɔ wohwɛ adiyɛ yɛ baeɛ a ɛda dwomɔ ɛyɛ marvelous saa na buroni bɛka no ɛyɛ marvelous so marvelous ɛda mepaakyɛ adiyɛ baeɛ sɛ na wɔkafa ho ɛda meda agyanom nyankopɔn ase na mede aseda soso ani kabea ɛde ma yɛwura odiifoɔ agyeman nyankopɔn sɛ yɛn nso so no agyanom odiifoɔ no a ne yɛni agyina wɔn no ɛwɔ nkɔnhyɛ mu ne nyame asɛm mu no 21st century wasoma baako ama yɛ menya akwanya ɛne die mu menya akwanya ne odiifoɔ agyeman hyia yɛ no Ghana ha ebibima mu sɛ yɛka sɛ nkɔm hyɛ obia ne hɔ a wobɛtumi de asisi odiifoɔ agyeman nokwasɛm ɔno kora deɛ ɔka nkɔm hyɛ a ɛfiri soro nkɔm hyɛ a ɛyɛ nokorɛ na ne nkɔm hyɛ no ɔka asɛ deɛ adeɛ no ɛsie na no saa na ɛso ɔka no because ne nyankopɔn na ɔsoma no no ɔyɛ te asefoɔ nyankopɔn amen ɔna adekyeɛ ɛne mu nneɛma asase ne mu nneɛma nyinaa yɛ ne dea nti oyi akyerɛ na ɔmani hunu sɛ ɛɛba na ɛsi nso so nso ɔka na di yie na ɔka ne sɛ deɛ ade no asie awie atwam ɛne wahwɛ bie no wɔbɛka nokwasɛm yɛma ne da nso no ɛna adeɛ baako so a mahunu wɔ no ho no sɛ ne nyankopɔn ankasa a ɔne obiara nni contract sɛ kyinkyerɛ sɛ ɔhyɛ nkɔm ɔnte sɛ Ghana adiyifoɔ yi a ɔmo wɔ ha yi anwammo adiyifoɔ yi ɔnte sɛ wɔn a de biara ne mu odiyifoɔ agye mu ebie na no sɛ deɛ ɔma mi hunu odiyifoɔ agye mu nkɔm hyɛ ɛdi yi
The records are there. Kosumsum FM. Uko Makaisa. Odi Fajiman. Iti wo. Edi. Papa no ma. Ife anya nkopon adi yie ne nkomhye omane ye fekeke. No kwase. Omane ye hwam keke. Omane ye anigye keke. Asem bie ni wa. Eye adi yie. Eye nyankopon asem. Eye nkomhye. Aye wodifo ageman. Aka. From da. Nan wo kan. O se so bi ye difo. Na so hye nkom na amamu a. Ma ye nsuru no. Odifo ageman. Enya na funu odi ye nyamedwuma no. Never. De ya na binimu nim no no. Mo ye na dwuma papa bi o. Kura ni sika. E ye na dwuma papa bi. Nanso so no. Ye wo yi no wo yi ne na no. E bra no ye modwato ada ne na yem. Asidanka. No sini difo ma amanaman. Africa yitra yie. Oh. Abibi man yitra yie. Ye na no ne ete wo mo ho asem na. Ye susu se o man konkro Israel mu kwa no mu pie no. Ebia be pie Ghana. Yitra yie o. Kwase. Wo de hwedi yie no. Adam pacho me das me ba. Wo hwe adi yie ya anwanwa. Na ma me mfa lie into dwa. Lie ma me mfa into dwa. Me pacho 0244 445929 0244 445929 eni de ubetimi afre ni ehunu ba bia wo kasa free ana wo hwe ye efree eni die kwan so ofra me pacho ya ye krado ye beje wo so ada dum me pacho eni die to so ye ba ye da me da se hwedi ye ba yi yo ma o ma de che ba no ma sumba no ma wiabo wasi meja ne nkopon ma mi hunu sei se wo kese na wabegu ahu apagya ne ti na waka edom ya hwehye yi na waka bi instant baby waka no baby aboa na ka no e ho ana nipa ni mini hwe ye no wu na ya de chiemu nsem a ebeba na de bone na eba asafo no so ana mi wura gina e tumi ode ma no no na anu agya no de ya ne da wo mu nso no so mu frifie ho ba ya na tumi ni nyina ode ma wo mu enti no aye rodi fo ageman sonko se de na anu ye mi rodi fo Yeremia ne mi rodi fo Moses sonko no Adam pacho ni di meba me mfa afrefo ni bi. Hello. Good evening. Even opening, Pacho, any dear Mukas a free. Hello, Pacho Sabrevi. I just hello, Pacho meet you. Pacho, a friend of the quiet. Amos Pacho key. Pacho meet you. Pacho, I don't see the bow. Me Pacho Casa meet you. Pacho, yeah, every year with you for Yamia, any you will do for my Benjamin. Amos Eradisha. Or the Mupra Cooper. No Casem. Hello, Pacho. Me Pacho, I'm a tonka live. Hello. Hello. Because or Casafana Mihuna after like or your wound be another. Me pacho any die mo hwe ho free TV no ho kakra any die na emu na ho kama me pacho ne kasa na wo ka asem. Hello. Hello. Minuemos. Me pacho any die number ni bi 0244 445929. Me pacho obetimi afre o de ba wada roma ye be fawo ana mesre se wo fre so a ya mentie ohu e wo TV ni so ani die
sɛ wotie wo ho wɔ tv no so a ɛmmoa. Hello. Good evening. Even maame. Mepacho ani die mudin ani ba bia ka se free. Yes, I'm a chef na de me ka se free abrim nkoko mama so. Mama akosu abrim nkoko. Nkoko abrim mama so. Mepacho okay. Mepacho ani die mu kasa ma. Na me pese ni bi asori no da bia wo. Mepacho ani die mu ye de betu dwa wo de koso a na hwe. Na asori no wo Ejoso Kumasi Ejoso Echen Kurum Kumasi Ejoso Echen Kurum Wodi ugina Ejoso mpo a uto wani a uhuru Echen Kurum ena wo Echen Kurum susu a uto wani a uhuru Ejoso utimi fa from free Ejoso de ba Echen Kurum simple ndi mpacho ho na wo anidi me pacho kasa na mitio me pacho ena Eda ya de ye asori me pacho eye kwasiada ena wukuada bia. Hello. Yes boss. Hello. Me pacho udi ni baby aka se free. Me pacho me defend my kasi Santasi brofu edu. Me pacho wine. Me pacho ni di mkasa mamia. I just we enter with you at Benjamin. Amen. As we enter the deep at Benjamin now. Amen. It's very young when you forgive. No more dominant vocals will not come and maintain both here. No, I'm not what's money we bring to the main thing. I think they're that will say, in some kind of what's man, I'm an American. Amen. The same is being one. And some of our finance, and it's to me, I didn't be a man. Papa, I'm not to me on the one, and some I didn't be a man. And then it be out. All present and deliver them white brands and send a bank as we get back. You find out point. And you need to do. No question. And you need to do someone. The said you be I do be a when I'm a one who has the kill the brand new dinner. Try to get the movie now. We have a problem. We see the beer. We patch on at the dance. The yummy and me get up in Funkum. Now, go to church and yes, and there you are. Me patch on Mati. To the Wadao, or Fidians Yaman and now the beer. Now, Betty the change, and it you cancel. Now, me patch on the mood to an amoso so at the Abba, your Kumasi, a just so a chain crew. Kumasi, a just so a chain crew. Would you not just so out to a near a chain crew near, and now we're chain crew so to a near a just near. To bet me off from simple. Edi aba udi free adjoso edi ba echen kru me brother ye das suso adam pa cho ni di minua na me ka se odifo agimade ena no odom ni tumi odedom eja no modifo a yato mo asem otwerosem. Hello papa me pa cho ni di mudi ni ba bia o ka se free. About the Pacific Bufodu Adumasa. Me pacho Santasi Bufodu Adumasa. Me pacho any DMT. Me pacho na we did say. Me pacho me did Emmanuel. I don't know from Kofi Salasi. Me pacho Kitasa. Me pacho me tell you for one can or Susan FM. Na me too and I'm more ban in Channel. And then when you go on some and that's some bravo. Amen. A brother joining to me feel my bush and you know who's my bravo dance. There's a dan come Benjamin young coupon say and I'm no summer master. I feel my quambani now. Amen. Madame Sepa a radisson shall be brave in here. Adam Pacho need him south to us. That's the American say you would defy your mind.
ono ne diifo a yɛyɛ 21st century isɛ nyankopɔn yi na pie a ne su no nabrabɔ ɛda minimadiifoɔ sɛ metewa menya akwala minimadiifoɔ paa minim asɔfoɔ minim asɛmpakafoɔ nyɛ sɛ minim ɔmo kɛkɛ sɛ ebia minim sɛ bia wɔtwam namnim no matena ɔmo no ase makɔ ɔmo nsɔre bɛhyia diifoɔ no odiifoɔ agyeman deɛ wɔyɛ diifoɔ a menhyia ne so nipa da amen ɛde yie mu nyame asɛm mu nyame dwuma mu ɛda wɔyɛ nipa sonko hwɛ ɛde yie ɛbɛɛ dɛn na nka wɔhunu sɛ sei na ɛba deɛ ɔsoma no no ɛna ma ani huni ɛda mpakyɛ o ɛno na yɛana yɛhu sɛ yɛwuro diifoɔ agyema ne ho ahodwiri no ɛfisɛ ɛkyiɛ mu nsɛm deɛ Israel nyankopɔn nko anani nti sɛ wɔyi sɛ yɛwuro diifoɔ agyema yi sɛ ya nyankopɔn diifoɔ ni sɛ ya yɛwura yɛka sɛ kyɛ sɛ ɛda yɛwura yi yɛn nyinaa no meka sɛ meka odiifoɔ agyeman ne nkɔmhyɛ no na di yie ho nsɛm a adeɛ bɛkye sɛ mɛtumi de 5 years 5 good years day and date anɔpa awia anadwo ade kye saa mɛka ne saa 5 years deɛ memede m'ani ahunu nɛnɛ deɛ ɛwɔ so no ne yɛka ho asɛm odiifoɔ agyeman ɔyɛ sonko ɛdi ne twa sɛ ɔkra biara no ɛwɔ w'abrabɔ mu agya no Nyankopɔn soma ɛsɛ da yi diifoɔ baako mpɛmpɛnsoɔ biara no Israel Nyankopɔn yi diifoɔ baako na ɔde no akyerɛ kwan yes obi adwene bɛyɛ ne sɛ yɛwɔ adiifoɔ wɔ Ghana nkɔ obi afuo mu a nka sɛ ɔne diifoɔ no a woso wɔ no menka sɛ yɛnka sɛ adiifoɔ ni ha mo deɛ mo na muhu sɛ mo yɛ adiifoɔ mu gu Ghana but ɛne odiifoɔ agyema mam ne hyia nhwɛ ɛda me na mebrɛ na me nneɛma nyinaa sɛ obi domfo bi obi adaworoma sister bi ɔwɔ kantinkorɔ no nsɛneɛ ɛna ɔsɛ me odiifoɔ hɔ yɛnkɔ nam so me so me wa na meti diifoɔ no ase na me nneɛma ɛsɛ yɛ meti diifoɔ no ase na me nneɛma ɛsɛ nam so masa ɛna ɔsɛ odi yɛnkɔ ada nim sɛ me fa duro koraa hunu si hɔ sɛ mbanum awu fa duro yes ahunu si hɔ me ne mba girl ɛna ne saa tem na akora no koraa no wɔ 2 years no ɔkɔ 2 years nti me ma da no nso ada nti me funu aduro no wie na me sɛ mbanum awu na me pa cho o nom agya akwala no num awu me wu agya no cause deɛ me nam mu no me wu agya no me nwene akwala obi ko wu ase ayi akwala ada ya wo hwɛ deɛ fa wɔ mi so a me nam mu no me num nam awu eti me fa mu dai me hunu aduro no wie na me fa mu dai ti me sɔre yɛ no na me ba no anya ne a ɔto wa wosu me hwɛ aduro na me hunu eti na me nim sɛ akwadaa na fa aduro na nom ti wa na me yɛ ntem na me ko sister no sɛ me sɛ odiifoɔ na wo kana sɛm no ɛne me nkɔ hɔ no sɛ na de ne mfifire tu sɛ na me sɛ ɛne me nkɔ hɔ because my dream nyina ne sɛ me ba me bɛka mbɔne akyerɛ no ampa me ba ɛkora no me bɛhunu owura no me sɛ wɔyɛ sonko me bɛhunu no wɔn na ɛyɛ asɔre dɛm mu adwuma osiesie asɔre dɛm ti me bɛhunu no kora me bu n'anim tia na me sɛ kɔfrɛ papa ma me ba sɛ wɔ ani dim o ba ya o bɛhunu Nyankopɔn tiifoɔ no ubu n'anim tia sɛ wo soma ne sɛ ɔnkɔfrɛ wo me sɛ ɔnkɔfrɛ ne papa mra Jesus ɔnkɔfrɛ ne papa mra me na ɔsɔ mu papa atuka Adam pa sɛ o ohun sɛ agyanom akronkronfoɔ na ɔsoma mu no sɛ wo ne ɔmo di ahyia sɛdeɛ ɔmo ahobrɛase si tie nti wanhwɛ ahomfo bu mu mekae sɛ yɛwuro odiifoɔ Elia ɔno na ma sisire bɛbɛkye mmɔfra no ɔno sɛ mmɔfra no hyia no ɔmo sɛ akɔkora tipa foro bra
ada wo show mo bebre ne o mo te bia na ahobrase su wo mu enti show mo ahwa mfa lidie no bo mo satem no enidie ejanum Nyankopɔn kora ma ne mpare me mintimi ka bi sa filthy word no kora bi da me pa se wani die mo mate wa satem na wonnim no da bi na unse asase no so no wo so abone adore wo nti no eti no wo no wonnim ye ewo ho sɔte ase enti bra mi wura ka sɛ mi ro di fo agyeman ka sɛ ne papa tu kwan otuka ɔkɔ no na ɔpɛso ɔhwɛ mi na ɔne me tena ase no ɔhyɛ aseɛ sɛ wonim kristo no nam sɛ ɔmakɔ bible yɛ sɔfo ɛno kora bi dodoɔ na ɔmu nim sɛ meyɛ sɔfo ɛno kora bɛdi sɔfo enti menim kristo no na wasere na ɔhyɛ aseɛ sɛ kristo no na mesi menim no no ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔde ne ho asɛm ɛda yɛmu nya sɛ adeɛ bi abobɔ afi mu na ɛda no ɛne saa ne metɛn ne mpɔn asedan ka yɛwura Nyankopɔn na me bi hyia kristo yɛda yɛwura Yesu ase makɔta sɔ dɛ mu no na mehu kristo na menhyia no na gye sɛ ɛda Fatima sɛ yɛba yɛya ɛboro adwene ne nte ase your person who would give or person who would give food, Oba, and also a check, who will give for. Your person who would give for the Messiah. Now, that's here, nipa bi abɛyɛ bɔne biara no wagya awurade na ɔkɔ asɔre yɛ aka kyerɛ sɛ nipa deɛ a ɔbɛyɛ bɔne hwɛ asɔre bɛɛ no no hwan asɔre a rɔfo bɛɛ no no yɛsɛ nipa no adwene ama na nipa tete nsɔre dɛm nyɛ tintintinti masa yɛnka wɔn asɛm o nipa no yɛ akɛse ayɛ adehyeɛsen Israel Nyankopɔn yɛ wɔn wɔyi wɔn firi dɔteɛ mu na ɔde ne home gu wɔn na ɛkyerɛ bi wɔyi ahome na wɔn nsɛhwɛ abusua nyinaa bɛsa de adwene kɔ do wakɔhyɛ dɔteɛ no mu sɛdeɛ ne wɔn ahɔ fɛti bia mfa na na asɛ ɔtɔ soso ɔna asɛ yɛ bɛma ɔpɛgye nadeɛ wabusuafo nya ɔnyomfo no home gu mu no wɔbɛyi mframa no ama abusuafo atam do wasa akɔhyɛ dɔteɛ no mu that is God difo agyeman Nyankopɔn ase sɛ ayɛ ne pani na gyina ɛsan sɛ wohwɛ adie yɛ pa ɛda wobɛyɛ den sɛ bibi sɛ na ebesi na wohwɛ deɛ nwanwa na boro adwene nti aseɛ so na sister ne sɛ ɔkɔɔ no ohun sɛ aboa na to akyekyere ne nsa wei kyerɛ sɛ nka yɛwura odifo agyeman wanhunu no wansra ama ne Nyankopɔn ansom a ɛda nka sister ne po ompo nka obewu instant na ɛda mpakye o wode hwɛ di yie no sɛdeɛ sitie yɛwura sɛ wɔwɔ no ɔso ɔbɛka nipa no ɔkaa na instant nipa no bɛwu nipa no akɔ fie ne kunu yɛ mesinfoɔ ɔmu nim kwan yɛfa so si mpoma ɛpono ɛna baabi ɔmo teɛ no ewura ni hɔ ɛna sɛ wɔwɔ no soso no nsɛ deɛ ma odiifo agyeman ne Nyankopɔn ho yɛ hu na nakoa so ho hu no sɛ nsɛ aboa no nyɛ fam na no wɔda nokwasɛ ɔkɔfa aduro wɔ firi ɔbaa no yare no ɔkɔfa aduro wɔ fridge so na wanom ɔkɔyɛ do hu yɛn sɛ bibi kaseɛ bi ato akyekyere ne nsa ɛda mpakyɛw meba anidie so hu nti da sɛ ɛnwanwa deɛ yɛwura di yɛ ne sitie no ɛnwanwa ɛda feza mepakyɛw ma mimu saw wohwɛ di yɛ ba yɛ ya anidie kwan so mepakyɛw uhu ne sɛ oh Siana kasami yi ni bebe nokwasɛ ale mo wo di for so ke di asama said o see the mom to be for the kwafo yes o see you na ko na no kura so o see me na che so o da bibi adi na che yes in just na o kan and ko see you na ko ama na hu o kan wasa na je sɛ wohwɛ di yɛ ya ɛba yɛ na sɛ Israel Nyankopɔn ma ni hunu ya yɛwura ɛno na ma no yɛ no kwafo ɔnka da ɛno nti na ne Nyankopɔn adi na gyina saa gyina bia no nti asɛm biara bɛpie firi na yɛwura num sɛ bɛba no ɛtɔfo mu a wopa sɛ de sitie bi ebesi wei ne ɛda odifo agyeman Nyankopɔn ase nti sɛ wohwɛ di yɛ ba yɛ ya
enka sister no mesinka hadom enko obeto prayer items oh eno na ya na etoda wenum nyina ye nya no kwa na se nyankopɔ diifui onton we na mane dance no we na ma yewura ho ani bre no na yenum nyina yewura Yesu ne ya na ye danase se odi yewura odiifo ageman aye ni nsi anamu wa asase so na nke ye be ye deda wo hwe niema wo hwe diiwe nka yewura be ton niema ama obi a wo hia dem bia atobi nanso so de ya na ye me fane se yewura ekasa okasa boko osre no obekasa boko ampaso so ebeba na Nyankopon aso ya na ahudwiri efisa asaso so adifo se di ye bi bese na mu nkom se ya otimi kasa do agegye adam to da kora ne mofra ekokosu sodi mu nanso yewura odifo agyeman de se de ni Nyankopon aye no no aye so marvelous ani mo nyam kan ni Nyankopon tim adam pa cho to aso now the amount of one to Pia. Oh, also for the Sementia when you put the number to Massassi. Amen. The dead young Papa, when they and so said he, yea, Titi Brown, see a candy of Brown, and you see nobody, you can see a candy, and the baby did say, yeah, as you know, dance for Papa. No question. See a den young Papa, where do you want it when you are Utifia? Enya asembina anasa anabini yeto nemu masem ne kwetrodo eso wura na me hu se niema yoyo bia ni abrabo ne tibia na mu bia de wuye bia no ochina bi ubebu mu ade enti yentimi metna ne mbeto na sema na ibe ka trosem se de yensiye eso wura no obi kura ho a ahotwi sem ye bisi obeba be dia danse bi ho no nkuta hwe eso wura na ha no ode ani gie ebi osa sori a no mu masa bu nkotodwe edeni Nyankopon ye na ma yewura odifo agyeman danso adentira onhweye ho bibi ansa na Nyankopon na so atwitwa agye bi enti ebia na wo kanu asise no a wonam odifo agyeman so osra ye na apare ye no odifo agyeman be bu nkotodwe wa dani Nyankopon ase adentira de Nyankopon de ma no ono so de amaye kwa wagina ni Nyankopon agina mpepepe na yewura se dani Nyankopon as yenti na da oyi na suma sama didi kire no na bibi baba be siso a no amana dadi ama no sane ye be ya onim se na kwa no omunani mu ase da no hu mafi da oh odifo agyeman I want to aso yi yakoso wa da Nyankopon ase amen I want to aso yi enya pa o enya pa si enya nkwade a na ya eno anu aka me ba so anu anu ne adofo a mo hwe yi ofie me ba so enche Nyankopon difo no me kire mi ro difo agyeman obeba ha life enumere enti mpa so siesie wo ho na twen Onyankopon difo no Onyankopon difo no de wu na no wani agina gyanom no me kire mi ro Yesu Kristo anam sini no ya asase so ye breyi so wasiesie no no de ne tumi ne na asem ne trene ne down kwa asoma no enche ni be di ahie ko akoma to yam ne koso anehwe na yewura ewo ye ntem obeba ha no live enti koso anehwe Righteous TV koso anehwe Righteous TV me pa cho Righteous TV ana yewura odifo agyeman ba bia wo wonie me pa cho kumase edwoso echel krum me ba cho gina dwoso a woto wani ewu na echel krum ehwa na yewura odifo agyeman na asore no wo eye kwasiada asore koso ena wukwada bia so asore koso enti mesrese hye no so sa na mesre number no so egu telephone no so no me kire TV na nim no eni die wo ya no wafa said ye be ya oba ana wutu ana mo aba na se bibi kire wo adwene a ofra eni die kwa so ye befa ni ama directions ni yi edwoso echel krum ehona yewuro odifo agyeman owo ba bia ni Nyankopon esoma no no
aha no mu no odi na baba dia Israel nyankopon be gyen me kasa me pa cho no agye so se ama no ayeye Israel nyankopon be gyen no agye so se ama no ayeye anwumire ya ye nhyira wa wo hwe Righteous TV anwumire me no mienu ya ye nhyira me nkasa wo nko na wa ye nhyira efisa me so me ne agyanom akonkon fa difo no bi adi siasa ti me so ma ye nhyira me nim se wo so wa ye nhyira asedanka ye wuro difo agyeman ni nyankopon ti asefo no amen ani die no obuo kwa so nyankopon difo konkron iwura mesre wo kase owura akwaba azundue nkam amen enumere so ye da me nyankopon nase amen o odom ni adoy foforo wasaye mama yakonya na yasaye ni etiefo ni ahwefo ahia amen na enumere so ade baako a asasi so ese ye hye ne so ne se onyankopon anipa nyina ebo ne dine no enipa ye mu ne dini emma ne moburu hunu na edi maye so se me ebo onyankopon de bia me bo ne dine na ne moburu hunu da edi ayede ama ye me kana se kire ne se onyankopon nipa ni di an ye bo ni nyina no eda bi ba obebu yaten emfa on se de obesi ahwa no obebu yaten ndi anumre no me chiachi di pa nyina amen na ba bi obi ahwe yefiri no isiro onyankopon asum ye de ma no amen se enumere ye hiemu a wonum se Kristosom no se ya ye no bibia mana ko se ni pade o se ye onyankopon de o untimi nhunu e ba so no kre ore sene Kristosom na ebinum ye buwon echi wona nwam ye si bia bo na hwe ba bia ye breso na bedru na menim se bia na ya ji Kristosom na firi Yesu nsem ena afeye ni ya Kristosom no ye somafa so won se ye kase osoma osomo wi ewura so obi nye kese a somfuo ni ho pacha no kre ndiansa na obo no se asomfuo ho no na se do ye kese ho ndo ye se de se Kristosom ne se akoye no a ayete se esei asomfo ho de bet do ye kese ni ho otu me kase yase ejam pacha ho asomfo ho bet do ye kese anya de ni ho enti obi agi Nyankopon de obi agi Yesu adi bet ohwemu a on se asomfo ho na do ye kese ho a do ye kese ntia na suru nso ho no kre ndesi ayetie obi ntimi nko menhia ana ohini bi wo asantimam na oso obekọ menhia na ono wakoye ne ope don so ohini bi akọ menhia okọ ahunu se kese odu ono no ye osomfo me pacha ho ndo ohini bi nko menhia nko nkoye ne ope nenzo ye breso a sisi ano Kristosom no ananyamsom no akwete se
kɛseɛ owura bie no ɔde ɔso bie ni hɔ ndi yɛ ni ankasa ɛne yɛ som ne ayɛ deɛ yafa adentina mahyɛ wɔ yase sɛ wohwɛ a ɛsɛ kisosom no akɔyɛ te sɛ asɔre no aduru baabi ama asɔfoɔ aduru baabi a asɔfoɔ no anaasɛ adiifoɔ no yɛnka wɔn asɛm asa kodoro baabi te sɛ ebi a odiifoɔ adwuma na mɛmɛ yɛ deɛ nyɛ na sɛ wɔbɛka na obi onya aduane di firi mi hɔ no ɔbaa bɛka akyerɛ no wo sɛ ɔsi yɛ nyaama no nyinaa mom nyini engosi twabrɛ wonim sɛ Kristo som ana nyame som ɛkasa tia noyɛ na ɛnyɛ noyɛ bia na ɛkasa tia ɛnoyɛ bɔne ɛna saa noyɛ bɔne no ɛnyɛ nipa de na adwene kyerɛ sɛ wɔyɛ noyɛ bɔne onyankopɔn na ɔsom na wama yɛ som no ɔne nam ne tumi so nam ne honhom so no kyerɛ yɛ noyɛ deɛ yɛ bɔne edibi a obi yɛ sɔfo ana odifo obetumi ayɛ adeɛ bi na de onyankopɔn aka sɛ ɛyɛ bɔne no adaadi o kan sɛ pa obɔn sɛ de onya aduane ne sɛ ɔse yɛma ne nyinaa ɛmɔ mu nyini ama sɛ bisa baako paa ne sɛ yi ɔsɔfoɔ ɛyɛ adeɛ ne nyɛ diifoɔ yɛ adeɛ ne nyɛ a yɛse yɛma ne nyinaa mom ne nyini okay yɛate yɛda ase sɔfo no nso kɔ asɔre dɛm hɔ asɔre ba no wɔn mpana no ɛnyɛ deɛ ɔyɛ ɛnyɛ no wɔka ho asɛm diifoɔ no ɛnyɛ deɛ asɔre ba no yɛ ɛnyɛ no wɔka ho asɛm adɛn na ɔnya ama no nyinaa mom nyini anaa wonte kasa yɛ ase sɛ ɔsɔfoɔ a na diifoɔ yɛ adeɛ ne ɛnya ama no mom nyini deɛ a akɔnya bɛ na diifoɔ no wɔ sɛ ɔkɔ akɔ pirikyi asɔre ba ɛne ɛde asɔre ba no so yɛ ne so yɛ nti ɛsɛ no so yɛ gya ama no yɛ deɛ yi ɛbɔ mu nyini asɔre ba yɛ korɔmfoɔ a ɛni kɔ asɛ diifoɔ sɔfoɔ ka korɔ no ho deɛ yi asɛm ɛsɛ yɛ gya ama no ayɛ deɛ yi abɔ mu nyini yɛsɛ kisosom wɔ ɔhaw kɛseɛ o yɛsɛ kisosom ne da wo sesee no ɛnyɛ onyankopɔn ɛna control no bie mu sika na control no ɛdi sɛ ɔyɛ sɔfo no apɛ sɛ wohunahuna nipa a ɛmpɛ nyame honhom pɛ sika ɛna ɔyɛ diifoɔ na apɛ sɛ deɛ woyɛ no obi nka ho asɛm a ɛmpɛ awurade honhom pɛ sika wonya pɛ sika wie a ɛno ano no ya ne nipa wura fi sɛ akwanya bia ne deɛ ɔbɛyɛ na asase so bia no ɛberɛ bi ba na wɔnwuni akɔsie wo na deɛ ɔyɛ ne ha no ɔgya hɔ yɛ deɛ ɛkɔ ɛnɛ sɛ hu sɛ asɔfoɔ ne di nsɛmɔne adiifoɔ ne di nsɛmɔne ɔka ho asɛm sɛ yɛapɛ na asɔre ba atwe ba aboro ɔsɛ yɛma no nyinaa ɛmɔ mu nyini ɛnɛ sɛ deɛ ne wɔ pikyi na ɔyɛ sɔfo no asɛm a no wɔɔka no ɔsɔfo bi diifoɔ bi pikyi ahoɔyɛ a ahoɔyɛ a ne ɛne agya ama no ntena asɔre bɛre mu a ne mu nyɛ deɛ yi ɛnyini enti ebi a sɔfo anaasɛ odiifoɔ ɛna onyankopɔn asɛm sɛ ɔno ne honhommɔde ma akwa yesu se yɛmfa ma akwa na sɛ sɔfo no na adiifoɔ no kɔtɔn adeɛ woka ho asɛm sɛ pɛ ɔsɛ yɛsi yɛma no mom nyini nti akɔ akɔduru mpɛmpɛn so sɛ
say sofo de Kristo sum nyame som no diifo de ono wo kwa timi ye de opa bi ye so nani but asore ba de yes easy no eya osofo ani gie eya odiifo ani gie se obeka de asore ba ya enye but osofo no diifo no de ono no ya enye de o kan hey onem se nano we kura me ken aka meti wasempa hwema me na uditi asem bi etie ye aduonum yensa we de ka nye hokwa na me de ka asem etie ye aduonum yensa shasie free efe ne sei etidum yensa Kaima me na me Matthew chapter 23. Ye na wura Yesu Kristo asem oduma oni pa wata as wasa asese no Matthew asempa etie aduonum yensa ni mo edum yensa etifi asem se Yesu kan atwerefo ne farisifo anim o se Yesu Kristo kan atwerefo ne farisifo de anim Kaima minti ni mo edum yensa osimunwie Osimunwie mo atwerefo ne farisifo nya atwomfo to on say aha say Yesu Kristo asofo no kan wasem no enne on say o kan asofo wasem esi nya ama ne nya de en so de asode man ne nipa ne nya adifo ne asofo sem sika die no mo kan no Yesu Kristo ba he no de asode man ne person ne ye jai no Yesu Kristo be ye sa de no yes adentia asode ni wo wura ye wa santimamu yi oyini bia ne wa santimamu a yenim se na santin wona ne asantini wura na oyini bi wa santimamu onye na santihi no onye wo hina na saanum ye fe ne sei oyini ne be makwan sei kwa himfie ne kodi rough ebezi ensida obetro se ahimfie se ani di ahimfie se obuo ahimfie se ahobrase sa na tie sa no Onyankopɔn tiasefo ade nyina sumfo no ɔno nso ne fie no kronkron amen enti yenyai nipa ma nipa nye ne o peye de yi wo ho but said obi ye ohene wa asantimam na onyai ma ahimfie obi nkoye rofo nkoye ne amon saa no Onyankopɔn tiasefo de no so obi be ye rofo asafunu mo ye sofo ye difo na akokan ande ye se nyama no mom nyini but honam fam de ahimfo ne ye nipa mom kon ye de yi ma wo mo ade ntie Onyankopɔn de onibusuani bia wa asase so what you say me as Onyankopɔn ni busuani bia wa asase so dini de ende eno an se de obi ye ni jama ne ye enkoduru twabre but Yesu Kristo ba ye no na asofo ho Yesu Kristo wura no se asore no ewo wura owura no onya de ketwa owura no onya obi etwase ye aniamo ho sem ewo nimu nanim but ohunu se aniamo ho ene ani nsade ene ani ntranto aba asofo nimu edi Kristo Yesu hyase a okan no ho nsem asore no odifo agima mehwa na misu asore no wo problem o say enipa abone ti wo mu no omo na peso mo gi Kristo asore ne ye e kire de yesa asore no ye no na ya na meka se wo a wo yare ye na wo kwa yare sabia hospital na wo kan kire doctor se e pa cho na me mfa duro we enwo me ho kwane ebe yesa get ade ese nipa na nkomu hi adwen sachira omo na ese control asafo no
It was Yesu Kristo by him. Said ye obi a oji Yesu di bia nim say Yesu na Kristo asafo no oye ne ti. Neja wo bet asafo ne ti e Kristo. Enye sa na tie. That ye de Yesu Kristo ka. E wadi bi wona se ni pa ya obetimi ka se we Yesu anye. Na Yesu a afi asofo no so o me nya atwomfo ye. But on say enne asofo no adifo no yen ka o de ye asem. E de wiye mai mo na mo hu Yesu but mo na enkwagye ho be ye mo de sem be nya nkwa. E wiye mai mo hu Kristo but enkwagye e ho be ye tene. E de Kristo Yesu ba ye wo hu se da bi enkrofo no omo di asore ani beta nuema na omo ye no enye enti e kire o se enya ade bia na osofo ye difo ya eye akoko duru pempenso wo se ase obi ye sofo obi ye difo de a oni no onyankopon yi na fi atemu onka atemu Elizami odi fo agema me na me ka se ba afodi be home na wunya sika di wo mu a obi be kan ya na wo be ta ken because who didi wo mu kisosom ekuro kese o na ebe ye din se kuro di betimi ewu kisosom no ewo kuro kese a ebe ye din se kuro di betimi ewu ndeme na me ton samena ne nku wunya bi di wom obi be ka se da bi wa hwenya nkopon asem ese enye na wasore saata mu nse wadi fonti untimi fo nyankopon asem bia mekire ne mu oba be topi atam die na ba be die osi apro oti ko tentene omo ma se po senko di nyankopon asem ebe kire se oke me ton nyame asem we na kire se menye de me ton no ba adente wadi fo yes onipa bi abeka na kwambone a oye ne wantimi anya nyankopon asem a me kire kwambone se nyankopon pese wo ye no e kire o se wadi fo ndine asofo ne adifo no adifo lenso mafodie no obi nkan ho asem o mafodie ni mo amusa agina mu e preach obi afodie edikai Matthew ni sato aso bi ho na wo kai na osi munwi mo atwerefo ne farisifo nya atwomfo se moto osoro ahenie mu nipa anim wase mo ye de moto osoro ahenie wase na yesa asofo ne nyamdwuma onyankopon na ahenie beba but wase asofo ne nyamdwuma nanso asofo na asato ahenie ni ya na akwa ni pa se so obi e kanya nkopon asem de odi ni preko heaven that's right on say aye difo no say ase obi e kanya nkopon asem de ya odi ni pe ye de preko heaven Yesu si obedure no asofo ne say omo kanya mesem de ye enso nyamesem no omo kan omo sa de tu onyankopon ahenie mu ire bia me kan say asore ne ye nyankopon asore Kristo asore no eya hunta semo won ma ma oso wan hia ne hon wan hia ne bosha obeya hallelujah hallelujah sa uwa no wase endo si modie mo yese mo kire nipa so mbenya nkwa enso nipa nkwa no mo na mo sa si kwan ode na we ebre ho so di asofo de difo ye na mpacho adwuma no kwanke o mo ade akwanko be ni sei senko mbe hwese be yeyi beta se boa payo bi asa bro bi o mumu se nyame adwuma no mbe se no in the grace of Jesus say ohunu se enkofo ne kanya nkopon asem we no enoma we nyina na ma Yesu ba ya asofo no na Yesu mu ye o mohim enoma we na ma asofo na anti Kristo Yesu asem adente Moses say
omu di sɔfo nti omu di sɔfo no nko adeɛ etwa sɛ de omu yɛ bia ne yɛgye tum sɛ omu di sɔfo ɛyɛ papa na ɛnome ne ɔsɔfoɔ ɛnome ne diifoɔ a woyɛ adeɛ na obi tumi kɔfa Nyankopɔn asɛm ɛbɛyi watɛn ɛnome ne ho na ɔsan ma wo men so sɛ deɛ nipa ɛka ɛyɛ onyame asɛm wɔhunu nso no ana ɔbɛyɛ deɛ bia meka sɛ asase so deɛ ɔkɔ asɔre Nyankopɔn ahenni mu deɛ ɔkɔ asɔre ni problem sɛ sɔfo a wɔwɔ no ɛdi sɔfo akyerɛ kwan no ɔne ɛwɔ problem asɔre ba ni problem ɔpɛ heaven akɔ no ɔni problem sɔfo problem kɛseɛ difo problem kɛseɛ ɛsɛ na asɔre ba ɔkɔ asɔre sɛ ti Yesu tie gye Yesu ka ɔsɛ nkurɔfoɔ ne sɛ mba bɛsena kɔ bɛte mo so ɛpono no mo ka nyame sɛ mo atom ɛdi na yɛ nka odiyifoɔ asɛm yɛ nka ɔsɔfoɔ asɛm ɛna Yesu Kristo si daabi asɔfoɔ ne yɛ adeɛ na adiyifoɔ ne yɛ adeɛ na sɛ yɛde Onyankopɔn asɛm kɛsɛ tia nko ade a yɛka de mi wɔ diyifoɔ agyima wɔ dabi am ka sɛ momfa twerɛsɛm no ɛntoto me ho ɛna na meka kyerɛ sɛ aban yi minister na ɔba no nim sɛ ɔbɛdi do koraa ɔbɛka kyerɛ sɛ nneɛma wɔwɔ anie ɔmfa no nneɛma ɛnto dwa bɛ sɛ wonim sɛ ɔbɛbɔ korɔ no deɛ a yɛfrɛ saa akwa no so koraa ahwɛ awo ma bɛka sɛ ɔyare nti me wɔ diifoɔ agyema maka kyerɛ Ghana sɛ momfa Nyankopɔn asɛm ɛnto me ho ɛnyɛ Onyankopɔn asɛm na mede yɛ adwuma ɛnyɛ na mede kyerɛkyerɛ na me a mede kyerɛkyerɛ wɔntumi amfa nto me ho a afei mekyerɛkyerɛ apɛ me nuanan ne sɛ ɛdi ga Nyankopɔn adwuma no yɛbɛma akra nyinaa nya asomdue ne nkwa nkɛni o it's a headmaster abɔn a nkɔla abɔn teacher so bɔn teacher abɔn a nkɔla abɔn headmaster ni mu adeɛ ɔyɛ adeɛ teacher fo ni mu adeɛ a nkɔla nso yɛ adeɛ hu adeɛ ɛdi Yesu Kristo baayɛ a ɔyɛ deɛ Onyankopɔn pɛ asomafoɔ no anyɛ deɛ Awurade pɛ Yesu Kristo kuro akyi asomafoɔ no yɛ biribi etie Nyankopɔn asɛm bɛtɛ na adɛ ndɔsɛ nkurɔfoɔ pɛ sɛ ɔmokɔ ahenni no mu nanso moatom kae kakra toa so sɛ moto ɔsoro ahenni nipa anim na mo ara monkom ɔsɛ monkom nanso wɔn a wɔrekɔ mu no momma wo kwan nkom wɔn na ɛkɔ asɔre a ɛda ɔhunu sɛ sɔfo no ogyina odiyifoɔ no ogyina no Nyankopɔn ahenni watom wɔ n'anim ɔn sɛ nti asɔre kɔ ehu paa asɔre kɔ ehu ɛyɛ na asɔre daa no ebiaa ne yɛyɛ deɛ yɛwura mu ebiaa wɔsi nipa na ɛba ne nim sɛ ɔmo pɛ ahenni mu awura bɛta sɔfoɔ no ayɛ deɛ de sɔfoɔ to Nyankopɔn ahenni mu ɛwɔ nipa anim a deɛ odi ka aka ne sɛ obiara ne wɔyɛ papa deɛ obɛdi ka aka no obiara anyɛ deɛ ɛnyɛ papa ɔsɔfoɔ Nyankopɔn ahenni no ɔto mu a deɛ ɔbɛka to sɛ kristosom yɛ nkakra but wowɔ abrabɔ a wowɔ ade bɛnya nkrakra nkatekwai brɛbrɛ nkwai na wadie no ɛnde otumi ka kyerɛ sɛ taking it by force ɛni hɔ saa ɔmotumi ka kyerɛ asɔre ma sɛ taking it by force but ɛba ne nkwagyeɛ ho deɛ a wɔto ahenni no mu no ɔsi kristosom kakra ɛbrɛ a mmerɛ ɔsomafoɔ pɔ ɔhyia Kristo Damascus kɔ asompakyɛw ɛyɛ kakra akɔntemfi hɔ a asɛlɛnda ɔte sɛ ɔkɔyɛ bɔne bi enti kristosom yare ekura ntu kristosom a ɛkyɛn cancer
ekura tu Kristo som no enyo nyame na amana tu no asofo ne nipa na amana tu no wonu se obi ya akula ekura ade timi twa no otimi di sia fe nipa be hunu no na ekura na etene nan eno na kane ne kan se ekura na pumpunu ese sa na Kristo som aye enipa pese omudi enioma bi si asofo no pese omudi enioma bi si e ma se Kristo som ne de e de Kristo Yesu se motum ahinenim enipa enim kakaka to aso yi wasinamu ara munkum wasimo de munkum nanso wona wori ikum no enkrofo pese kom no muma won nkum omuso musi won kwan ko munwie wase munya dey don say Yesu Kristo o kan kira asofo se omunwie ana nemre na wo ka kira asofo bi difo bi sa e ba cho Yesu no woni asofo wo kan we kira no munya ya asoro ma ba ko o de obi eye de eye but Kristo hu se de o mo ye no enye sa na Onyankopon ne na temu kwan ye de eti ya bia me ka se awia eboi ensu a etoi amangwa eso enkuruma ne ntosi ayedi no yedi ne da bia sa nto aso ebre bi bedura Nyankopon betwa ni nyina aso wo kobu yaten enom na onama ne nko anokwafo ne ye kasa de Awurade tede kire nipa amen eno bi na Kristo Yesu nura ne kan ni na obi ye sofwa ono de oyedifo a ade bi opebi obetimi aye betu wi akọ picture asoreba ya do onua asoreba so ta ni nua jana man nta ni nua o ze ma ni nyina mom nya de enyini se man shenya nkopon akwa ndi asoreba do onua ena ono so su behumi a I saw 1,005. I saw 1,000. I saw 2,000. What kind of deal say? Pay was money in a moment. And yes, of no crown a becount. And Cofona, and yet be the woman. No question. Omona Becca. It was Swami and a many punching. The said you Yanko Ponti Cristo Yesutino. Men can once and Pamu the Runchinipa. Amen. Ebi abeka se de asofo ni adifo yi ade ba ko ne nipa hia tumi ye nsenkyere ne amen Kristo Yesu soma ami o de tumi ye nsenkyere o de aka me da so da bi da de mo amana bo so kra sha dance ya na mo boyi me pa che se zenya ko pona mo se amma hu ne se owo be ka obi ama one kanwa obewu onyankwa enkom hye ne ba kwasiada ade echi juwada no mu ofia de Daudi adanse ne kwasiada ne se ade echi juwada na asem ne siyo but kwasiada no onya kwa asa ayede aba ade echi juwada enumre na okofa de of fridge so abusa se owo no kura na ye de na fridge no otime froye esa ya aburo san so na ezo Nyankopon nam na hom so o kan sa de onam hom so oda na die no enam se masre o ma ne mpare amen ampa empare wa o don sa koto fridge so na owo na tetere wo na de hwe owo a watetere wo nsa nyina hwe owo ne tentene ene ne kesi ena medam Nyankopon asese ade ba ko enwa pa ne se unim so wo no omo yeso mbeku na kikirikiri nam se na de osoma ame na dika wonu mo twitwa agi nipa bi nti amen omo yeso mo de ade bo na wo no ebufu ya ono ade ne se na no bo ne dua no na no bo na asa ku ono a amono mu ho a ede e kire o se nko oka nipa no a se de na nka bi ye ne tie no nkom se ne tie ne ke wa nko bewu sa pepepe ne nka besi obi wa Awurade honhom se ne me pacho da bi ade na ne memfa enye maton
ɛkyerɛ sɛ so odiifo adwuma wɔ saa honhom yi yɛka ahoɔden ne ayaresa ne adeade a mɛse ɔsɔfo bi diifo bi ntumi nka sɛ onyankopɔn kristo nam so sa yareɛ sene me dabi ɔde ɔpa obi so yɛ sɔfo yɛ odiifo a wɔyɛ nkasa yɛde ɔyere ne nsamra nyina yɛ de egu nkyɛn yɛde nku nyina yɛ de egu nkyɛn deɛ bibiduro ka ho so yɛde ne nyina yɛ de egu nkyɛn ne yɛde yɛn nsa yɛ de aba ɛnna bɛ mu ɔhunu bi onyankopɔn kristo yesu wɔte ɛnna bɛ mu ɔhunu deɛ ɔkasa se ya kasa na wɔkasa no kasa no de ahoɔden ne nsɛnkyerɛnne ba adɛn na memfa mo aboa nneɛma no na mentɔn ɛkyerɛ sɛ kristo yesu wɔnte saa amen nti obi yɛ sɔfo obi yɛ diifoɔ ɔyɛ saa de sɛ pɛ ɔsoro abua no fɔ dada amen ɔnom sɛ asɔfoɔ yi yɛ asɔre yi ɔmonom sɛ ɔmo yɛ asɔre ama nyame o but yesu kristo ahom baa no so honhom no wɔ no so wɔde firi wɔde baeɛ no wɔse mo mehwɛ mo no ahenni no moatom but nkurɔfoɔ no so yɛ asɔre ɔmonim sɛ ahenni no moayɛ deɛ yi ɔmoatom nti asɔfoɔ no adiifoɔ no bɛtumi abɔ se yee yɛsom nyame yɛ kwabi wobɛwu awie no nti wasoma me nnipa ma nkyɛn amen sɛ memeka nea ɔteɛ ɔnkyɛ ɛsɛ righteous tv aba yi ɛwɔ ɛnoma bebree wɔ hɔ a afei na menya kwan na makyerɛ mu meka ho asɛm deɛ nti ɔsoma me deɛ nti odiifoɔ adwuma te sɛ nea ɔti ada me deɛ ɛfɛ n sɛ ayi ɛfɛ n sɛ rose fresh ne dada wɔ menhu ni ada na sɛ honhom sɛ ne tumi sɛ wɔ me so a ka me ntontɔn nneɛma na saa kaa sɛ me nkɔtɔ bi mesuo mɛbaakyɛw mabɔ brɛ awie meyɛ akɔkora sɛ megye na awudi a naso woabɔ akɔkora a wogye na ayɛ deɛ ɛdi na hwee nyɛ deɛ ɛhia nyinaa no Yoel chapter 2 verse ɛfɛn sɛ 28 no nti na wɔse ɛnan na ɛdi akyire no ɔbɛhwie ne honhom agu mmeranteɛ na aberanteɛ ɔde ne honhom ne ma no no wɔka ayɛ ɔnwanwa amen woka sɛ ɔhu nyame nyansafoɔ ɔmfa akɔkora da akɔkora nsɛm ɛbɛto wo sinti dua nti ɔsɛ ne honhom no ɛyɛ nokora honhom na ɔde bɛgye nkwa na awie berem no magya nom nyankopɔn sɛ ɔbɛhwie agu mmeranteɛ nti gahwɛ honhom ɔde ama me ayɛ adanse o ahyɛ twerɛ ne ma ahoɔdenneɛ nsɛnkyerɛnne anwadeɛ nkɔmhyɛ anka ne ɛnoa ne sɛ maboa nsamana no maboa nkoa no maboa ɔyera no maboa nsuo no obiara mɛyɛ deɛ yi ɛbɛtɔ bi adɛnti a mahunu rose west mahunu phantom ɛnɛ koraa deɛ kaa no yɛbɔ bi din kyerɛ wo a wanhwɛ a bɛka sɛ aduane bi o hwɛ yɛbɔ kaa no bi din kyerɛ wo a bɛka sɛ aduane bi hwɛ kaa no din no a na kaa no pia a ɛnti ne nyinaa mewɔ mo asase so mahunu adɛn na honhom ne ahoɔden ɔde ma me ka memfa saa kwan no so nti memeka kyerɛ sɛ sɛ obi yɛ saa ɔyɛ torofoɔ obi yɛ saa ofiri n'adwenem obi yɛ saa ɔyɛ daadaafoɔ obi yɛ saa ɔyɛ ahenni no ho akwansidifoɔ a adɛn na ɛsɛ ɔgye akyinye daabi a meka sɛ sɛ odiyifoɔ adwa meka kristo yesu ahenni ho asɛm a adeɛ baako a wobɛtumi de ayi maten ne sɛ ɔka ne saa no biribi a mfi ne mu ma ɛn deɛ na ade adwodwo me but deɛ meka yi deɛ pa bɛsɔyɛ woyɛ sɔfo koraa bɛsɔyɛ deɛ wode ɔna so yɛ diifoɔ na wotɔtɔn bra bɛsɔhɛ ɛnti wontimi nka nkyerɛ m sɛ ɔka ne saa no ɔno honhom bia ne ne mu ɔyɛ biribi nti na ɔka saa awurade nyankopɔn honhom wɔ me se ɛnsɛm koraa meka ne deɛ meti mɛse kristo yesu ne wura ne honhom ne wo so a wontumi da ɛnyɛ honhom na sɛ ɔde bɛma mmeranteɛ nti bɔhyɛ
eti Kristo som de o he ba bia ye duru ya e ya hosem is obi defend obi eda na unum san ka moto ya mo kasa yi kasa mo kasa nyina ya aduane mo benya dia film ho ede mo nwene se ekina mo bewu na ehe na mo bekoro mo nwene se ekina mo bewu na de na mo ya mo de kwa kosia mo yofo eno ane aduane a na nka mo kra no ntwitwa asa aba mu adenti obi a person nya favor sebe ya ono no bedi dikese sise kosia ye me chititu am obi a ono mama ne 7 ne da na de ne so ugina so ati musti di stadium edemi ura Yesu Kristo se enkrofo ye enkrofo a aheni no omo nkom omo atom woni pa anim na abra ho sam se nipa no so ya tom e o manim no omo so nim se ya tom ebede na ko se ya tom adenta ye bo awurade de ye edin ye ka Holy Spirit, Holy Ghost, in the name of Jesus. Yes way do be kan Yahshua so Yahshua e de be den wo hu se ahini no osofu difu watum eno ne se e da wo ko ye no o mra to bone emu ana ada so te ade e be mo hu se wei e ye bone na onyankopon ekina bi wu a na opia wonye nkwa nhunu ebetia kwa akoyete se de ubonse ye ka nyam bebu aten o ka ya hini wasam so wote wo no wadwene wote asoro enso wadwene esi wobochi ya ho no kwasem to won ti bibia no wo di twasa wo ye de ye wo ye ya tum eno ntinene asase akoduru ba bi se wo hwa nipa krati so de ma no mo da wo ko tete won so de ya wo be ka se nipa no ye pa mu cha no mo ye de ye e baaye e ya ro hosem wo be ka se asofo na wo de nipa no ko ye de ye e ma wo na nye wo mo asofo na to ahenie ni mo manim e de ade a wo be ya wo di benya nkwa no unhunu na wate tasem kase pa ni tasem ndikrizo sum ekura da ho sese no eso adenti asore ba de etwa se de oya enye ye kan but osofo difo de mo mane nyina emumunyini enkoduru twabere but Yesu Kristo ba no ensi sa enti yana mbisa se enema nipa na ekwa asore ni Yesu be no mudi nachi ya bisa Yesu kro na zene no yana na Maria ne ba no se ono de a tie se oba ya asofo no yomo ya enye no wanka se omo ya asofo is a sofo so wotwe na kobu na ten no kwasem sofo be no so aba asase so no betimi ni sese ni bo se me ye sofo nti mi wu ya no be nyankopon mi pie na se nche na makura heaven ho wati bi wo bi da obi aka mi da we no bi so obi so ye sofo wase me de mi wu ya free sa oso na asase ba me de mi wu ya o mi pie ro de se nche na makura heaven ni se wa asase si ye woni pa ni bi wo wa woni se asofo no kra no ebinum wo protocol visa a ono tu kwa ko efense bi alande America ne Belgium ba bi a ye kwa ye pass no ono wanya de ye onfa ho diplomatic passport ndo ono wo kwa o underground o ye de ye ofa ti said o ko fa ayi tintin nim na ade akowura plane mu no ono wo fa form step no akofra ko shim adentia de brebi o wona sare so na abosa akwara ye de nyankopon na temu ana na hini ne ba no obi di brentimi mo kwan ma no enti no ka sofo ne adifo ne nsore ma nyina asem o ka ahemfo asem obetumi aye wo hene kese wo asase so ada be wo no wahenie no wahenie me ka wahenie anya wahenie se wo ye hene no hene na wudi ye no sa na me kire hene na wudi ye no entimi ma protocol mo nyankopon kan kire wo se besene ko kopim de oye wo hene wo ye ye do nyankopon asem e kasa kire ahemfo nyina e kasa kire o
but ene ohene kura ba wasɔre a untimi nka biribi anya de enkyere no obeye nana saa na wanana pao because eye sofu fese eye difo fese ohene ba asɔre but ohene no die no oye sei no Onyankopɔn na no so ni na sem da no so die na ohene nye na die no oye ne na enye a Onyankopɔn betene no onum se abibiman wo esu bi ese ye ada ne Kristosom ye de awura Kristosom nim esu ne se obi ye panyina ye nkana sem bet panyini so emu atan ni bem e Onyankopɔn anim ahobrase no kre tenene enu de bu atan di bem Onyankopɔn anim amen me ma senka ye so nko eso sma me se awiye mai me meka se de na hini ho asempa chenkyere wo amen me ma senka ene sofo bia anse ene difo bia anse ene sempa kani da bi okra no wo besa abetame wo beta me nyina awiye so wo be hunu se o pe me ho so ne bone a wonya bi na we Ghana akumase yi ya se pakafo yi omo sori tia me brebi na hwe ya ebesi ne omo nya me ho bone omo hwe bi but omo so bone de egumanim ankorema endi ye di se su no awura nyamesom nim but atemo na eba no enipa nyina na ye kwakobu aten endi de sofo ya enye de difo ya enye de sempakani ya enye de sumani ya enye de obia ya enye de ohene ya enye de asambre ma ya enye ni nyina Onyankopɔn asem tinetine obia eno kura nso nim se de gisem se esa de asomdue ba ohene nya sisifo nokure pa mampanyini ekire de yeso ye mampanyini nya abro onye sisifo nokure pa unum se ye ba bi mama amampanimfo kwanim so mu wa me yakobu o maten omo de bire kase na ana ayo mu fe edo obedi di bire na ye mampanyini but ade a wo ye na nadwi ni so da so wo ebebu na ten aye ne se asa akonya bi na wanya ene ono nso de tira ye yie ene o ma na ye de sika sane bibia ye de anwea ne timba ne gold de bibia ti de ono de ope no kese wo yisu bia na wo akwane ba bi but onim se eti de meka ne se Kristosom na sei na eno kran so wosoma me no nsori adoso agro ena enipedi kasia odesoma me no nsori adoso agro eze Kristosom no yesaba ba bi te se abe te se oye nsentrene a oye nyame nipa me ro din for Yohane nsentrene be no ye ni nyame nipa ne de yen yasam kase pa ana Yohane mo aka tro so ko se Yohane suboni no oye nsentrene bi na ni nyame nipa ne de yen edine sa de asere na ma adwene kire wo no ene na odi for Yohane suboni no ontimi nyame nipa da so oba asase so no wanye nsenkyene bi ada nsenkyene so nye won epe na anya de odi nsenkyene mama ne de adi no wamfa bi ama no dini nyame nipa ne de ehene nanso ka ahenie mu ahuntasem amen eno ne nyame nipa wo enipa akwambone won na gbo asu na apolisi fo di mereka no maduru asrafo o se yenye dey wakanya mi asem ama asrafo ho ahyehye wo mo omo opedi ombeye de ombeye enne nipa kwa asore a opere de obeye obenyankwa ti asem be ne ekoso no me se asore ne yare o Kristosom atukuro ye fa pokura nso di mia osoro ankasa ebe de sekuru betimi ewu ebe ye din
sɛ kuro bɛtumi awu ɛnti yohane wanyɛ nsɛnkyerɛnne bi ada ɛnso ne wura yesu kristo sɛ ahenni ni wɔka ho ne wura yesu sɛ ɔba asase so ɔsa yɛ kɛseɛ onyankopɔn anim but wanyɛ nsɛnkyerɛnne da but ɛnɛ yɛafa yɛ deɛ ne sɛ nsɛnkyerɛnne nti wonya yɛ nsɛnkyerɛnne nko adeɛ a woyɛ nyame nipa ɛnɛ na no na falo ne nkaberekyerɛfoɔ no na ɔmuyɛ nyame nkurɔfoɔ ɛberɛ a moses berɛ odiyifoɔ no poma ɛdane wɔwɔ mo so deɛ dane wɔwɔ no ɔmo nso abɛyɛ deɛ yi ɔmo abɛyɛ nyame nipa kyɛ saa na ɛteɛ deɛ a momma nipa ɛniyɛ ho aborɔ momma nipa yɛ naada yɛ ho Corinthians 18:6 ɔse mo naada mo ho na Israel Nyankopɔn wonsi na twetwe na deɛ nipa wobɛguo no ɛno na wobɛtwa ne sɛ nipa ɛyɛ biribi na sɛ ɛnɛ ɔnkwate ne mu yi ɔhu no sɛ asɛ obi na ɔyɛ no a Nyankopɔn sɛ hwɛ yie no wa naada wo ho na adeɛ bi a woyɛ bia no waawo so na ɛyɛ deɛ yi ɛda ɛnti wɔ sɛ ɔka kyerɛ nkɔfoɔ no sɛ ɔsoro ahenni no moatom wɔ nipa anim kakra ma me wekɔ na deɛ mbɛkasa nyina ma sɛ agya yi o kasa ɔsi mu nwie mo atwerɛfoɔ ne farisifoɔ ne atwomfoɔ sɛ mo mmene akunafoɔ adan so ho kɔi na mobɔ mpaeɛ atentene kyerɛ yɛi nti mobɛnya afɔbuo a ɛboro soɔ ɔhono yesu kristo sɛ asɔfoɔ no nya ngu so afɔbuo ayɛ deɛ wọ́n sɛ nyamedwuma ehu ɔmo nya ngu yewu but deɛ ofiri honhom mo ne se afɔbuo aka ho na ɛsɛ sɛ wɔ nipa pii di sɔfo a asɔfodie mu saa yera nti sɔfodie adwuma ehu paa yɛ sɔfodie sɛ wɔyɛ dɛ a wɔhunu wɔ akyiri akwan na nka sɔfo bi nim sɛ ɔsɔfo diifo nim sɛ ɔwɔ mpana ɔntimi nyae ɔsɔfo diifo nim sɛ ɔwe nsa ɔntimi nyae ɔsɔfo nim diifo nim sɛ wɔdi aduro sɛ nka dakoro ɔbɛka sɛ daabi aduro yi ma hwɛ yɛ a menya nkwa nti ma mento aduro yi nyɛdeɛ yi twɛntwene na mempɛ ɔgyeɛ daabi ɔbɛtena mu awu ɔkyerɛkyerɛfoɔ pa ɛne diem yɛhwɛ deɛ Onyankopɔn nam so a ɔde ma ɔma yi nyinaa na mɛgya ahodwiri ɛfiri sɛ anwummerɛ yi ɔnam so abia asase n'ani ama nsɛm a wɔka no yɛnti bi da deɛ wɔhwɛ wo ɛwɔ ne fie koraa yɛ dansefoɔ sɛ nsɛm a wɔka yi wɔnti bi da wei na ɛkyerɛ sɛ mewura woda nso wei ne yɛne ɛda Onyankopɔn ase sɛ wama adabu ɛwɔ asase so ɛsan sɛ asase amanama yɛ tira yeye yura asuma sɛm ne ahintasɛm sɛ no yɛ bɛyɛ dɛn na kiyenya na onim sɛ wei a meka nyinaa so ɔsɔfo a wafom no ɔbɛsa aka sɛ yɛ ahomɔne ɛna ɛkyerɛ sɛ deɛ asɔfo sitie ɛdi sia no obi a firi sabre kɔ yi ɔhwɛ Righteous TV amen mese nipa no ɔhwɛ me nsua me amen ɛnyɛ Ghana na metie ɛnyɛ asase so mese ɔhwɛ me nsua me amen na Ghana man no nsanhyɛ fa twerɛ sɛ mu yɛnto no mese wasoma me amen me nsɛm a meka no menim sɛ nsɛm a meka nyinaa no nsɛm no nyinaa deɛ wɔtwerɛ sɛm no nyinaa meyɔ ɛna ano meka kyerɛ mu sɛ deɛ na ɛbɛma na yɛ me ɛhu sɛ meka sɛ Bible mu nsɛm nyinaa meyɛ menyɛ nipa ade te na mtumi ka saa nti meka wei kyerɛ wo na saa afei me sɛ ka tɔ sɛ kristosom no yare na asɔfo hia adwensakyerɛ a ade na wonte aseɛ
simple metaka sese de kisosum na duru sabre no sesa na kisosum te a onyame de je yenkwa no a anka osum nyina anka kisosum na efo rauta kasa sese de kisosum te nei sesa na te a den dodo press enkopon akwa wasoma wo no kore wo edi Ghana man no nipa pi ntimase na meka se meye sinti dua ama wo adentia wan soma me se medefe nipa na me pa de no kore dan se ne de pifi ne mo soma me se o nipa bi je won me mra no fa me so nye won amen o je won ma won kwa afi ni 2 million na ho de ne nsenkyere ne de o mo do mani be hunu bi do mo tia musika no benya ni free amen ebe te say de emre bi abani be so ma free education so that say and we so nsenkyere na anwade free amen free miracles free miracles yes father free testimony ebi asida pastor David so di for so for Nyankopon tumi won so eye free ni nyina se mi wura Yesu Kristo baaye no utie nsema wo kan a oba nipa nkwaje agina nti agya no so ma no ndi oba de na be ya adanse bu so oye no kwafo ene se ahoden ne tumidie anwade nsenchene ne de firi mu ba nyina no de oye ni mfi na dwene mu nti ene so ye free amen sa Kristo no sa mi wura no ne so ma amen amen ndi wate ne ho asem a na so ohumi a etwa so hu se me sene pepepe amen mi man timi anse na me yedadaafo no kwasem se man timi anse Kristo se ne otie ne na wanwade ne nsenkyene na brabo pa ne konkon ye ne tene ne nyamisuro na hobrase man timi anse na me yedadaafo na yenso na ya adanse se wasoma amen enti osoma me nipa bi nkyɛn bɛga jo sɛ ɔyɛ righteous TV a Onyankopɔn adom yɛde abɛyɛ a ɔnso obi kura afɛ mo bi efun la no obi sɛ otie mi Sunsum FM Sunsum FM sei asɔfo na yɛ sa na bigya yɛ o okwa oka de yɛde asoma wa mo si bue wa kan yɛ bɔne ne yɛ frɛ adwuma manager yini free so ɔha adwen asɔfo menton he mini he meton obi mo afɔde me ho me enso yɛse me ha adwen endo mo yɛsa na mo sɛ da bi me free radio no so tinye adwuma wura na ka sɛ ana manager na ka sɛ odifo yɛ ma akwa bi na me free so ena mi jade ma wo yes mi jade ma wo mi so mo afa beto he ne de awurade aye amen ade na mo se me ha adwene no o so Nyankopon aya ade kese a eburu mo adwene so de o mo nya de yi o mo nsusu na studio ko atim ne ka yesen studio ne ka yesen sankrofo no so mo so de ti ame sabre nyina yodi fo adman sama meka wan hwe abeka sa wan na betimi age eye de na menya Nyankopon nam no hom so wo bie sa akwan ti sei amen na sabre godi fo adman ne wan se anumiro no betimi abetra TV so tam ope no bepon obi a meti radio so kasa ye pampam me ye yenyi fiso beto num se hyan ko Nyankopon se asofo ne sa anum kofo no mu so de ti ame ni nyina no omo da so hye ho kwasem de Onyankopon na modum so wabie kwae a manton ama obi a mafode me home TV kese a wode abai ebe di so beduru ho kwasem eso se ekuo keto mo mu nsuro amen eso ye agya ne fese ode ahenie ne ye de emam eja sofo eye enkofo bi a omo ni Nyankopon ahenie entem no ehu kwasem
Ndi ne yenka sofo asem. Yenka difo asem. O kana asem o yenyame nipa. Yesu Kristo e ko ma asem no. Na sofo na ede no mo ya bonsam nipa. Yesu Kristo kura kire se mo ya ahini ani ho adwuma nanso mo amatum. E kire se mo ye de. O mo ye de. No mo nya bonsam nipa. Ndi na nya abosomfo ho asem na mi ru Yesu ye de. Okay. Enti mo nsem pi meka. Amen. Nsem pi na me nsem so makato se osofo bia wonya urade dia no me meye ne tamfo. Anokre pa. Baye die on beburu bi baba. Nokwasem. Na baye a oya ade etene. Oh. Ene ga Ghana fo nyina mpre na sa baye we die. Obi anya bi. Baye a wonya bone. Baye a wonya bone. Bayi ya okura nyame tumi bayi ya okura nyame tumi wo sa tibidi nyame tumi ye de e makwa okay o de am kan say bayi ya okura ahoden ne me nka be kanya me tumi okura mo ntiaze bayi ya okura ahoden ne ye nsenkyene na wonya abro wo tibidi makwa yes ne mo masofo a mo ye papa na mo firi nyankopon ene de mo wo no mo ntumi mfama mo wadifo a mo firi nyankopon na mo ye awurade dia ene de mo mo ntimi mfanya de ema na de oye bayifo no odifo agiman ono de otimi de makwa na meme de makwa wi a na akọhwe otworo sem nim akọhwe otworo sem nim a na waka atworo se wose me de makwa mo so mo mfanya de makwa na wa wo ye awurade dia no wo ye awurade de hye no wantimi amfa makwa o chere for pa ani de wi ni se anwumere onyankopon na mo so ye bro adwen ne ntiase so na o ma ye hu eni ede onyankopon ase wo ho odofo a wutie ye o hwe de onam ye wrodifo ageman so a o kire ye ahodwirisem ye sumasem we asase ne enti bi da ye hu mobro ne adoye na aso asase no so ena menu mienu ya ye mutacha fafafo a ye bre mu ye tie nyankopon difo yi ahodwirisem asumasem ensem obeti bi wo henefa the righteous TV odifo ageman amepa cho yankopon odifo o hwehwe na tira kwanya o wodwoso echan krum edwoso echan krum aho ni yankopon odifo no owo edwoso echan krum kumase edwoso echan krum aho ni yankopon odifo yi owo mesra se opese ofra na so ofa number no in case oba na se uhunu kwan na eni di number no ye 0594 844111 0594 844111 Ebacho number no so ba akuse nie 0539 22 4999 0539 22 4999 eni diem so person nkwaje semu said ye wuti free nyankopon difo ne nchen no o person o jese nyankopon difo no ugya bone yo uchiri bone yo a ne srew komodi ne to anamon ebre kumase edwoso echen krom aho ne nyankopon difo iwo asore da no ye kwasiada bia e ya asore da ena wukwa da bia so ya asore da mesre to anamon sene ye be ya onkwaje ebewie peyo amen izo nyankopon difo esrew kasa me de radias amen se onam na homo broso na yegusuwa na enumere ne nipa edi enkomo amen ade me kan se asore ne yare di Yesu Kristo obaye no obeka asofo no omo ho asem amen obeka omo ho asem bra kai 16 kakra ma me na 17 kura kai 17 kakra ma me na nei mu eye edu enso was nkwasia ne enifrafo de ewa hin na esu what is say
yesu se asɔfoɔ no ɔfrɛ ɔmo sɛ nkwasia ɛnɛ paa na sɛ nka akɔka kyerɛ sɔfo bi sɛ woso yɛ diifoɔ na akɔka kyerɛ sɔfo bi sɛ kwasia anka nipa gye mu ɛbɛgya mo no nipa gye mu ɛbɛgya mo no ɛnso yesu kristo te asom a wɔka ɛkyerɛ sɛ ɔsɔfoɔ yɛ adeɛ diifoɔ yɛ adeɛ no nya a yɛtumi ka masɛm no nyinaa ni o nti ɔman no nipa nyae yɛma no nyinaa ma mu nyini ɛnyɛ saa na asɛm no yɛ deɛ ɛteɛ ɛne nka ɔsɔfo bi adiifoɔ bi antumi mpirikyi asɔre ba bi ada deɛ sɔfo no yɛ nyɛ a mohu sɛ yɛma no no saa na asɔre ba bi so ne bɔne a wɔtim no ɔno so hu sɛ yɛma no saa na tie o sɔfo diifoɔ adɛn na obi wi nsa ɔyɛ kɔmisa na wopirikyi sɛ nsa no nyɛ adɛn na onyama no mɔmu nyini nsa na wo se yɛnyɛ no sɛ nipa na wawe a wɔtoro no ɔno so onya biribi firi mu sɛdeɛ wowato ntɔn deɛ onya biribi firi mu anti wo se yɛma no mɔmu nyini no saa na ɔnso ne nsa no wɔwe no ɔnso nya biribi yɛ deɛ ɛfiri mu sɛ nyɛ saa nkɔ no wanim sɛ ne nso asɛe ka wonya awe bɛta de onya biribi firi mu yɛsɛ a woyɛ sɔfo woyɛ diifoɔ wobɛpirikyi sɛ obi nom wi a ɛnyɛ adɛn na wonya ama ne mmɔmu nyini gya ama ne mmɔmu nyini sɛ yɛgyaa wo deɛ no ma ne mmɔmu nyini deɛ a ɛne ɛde ɔnom wi no gya ama ne mmɔmu nyɛ deɛ ɛnyini ne nkɔsi twaberɛ sɛ ɔwɔ akwanya sɛ wobɛtumi aka deɛ ɔnom wi deɛ ɔnom nsa sɛ ne deɛ no nya a me wɔ diifoɔ adwuma me so wɔ akwanya sɛ deɛ wo so woyɛ anyɛ ne meka ɛsɛ mewura yesu deɛ na asɔfoɔ ne deɛ a ɛnneɛma ɔmo yɛ a ɛnyɛ no ɔka kyerɛ wo ɔka kyerɛ wo ɛdi nkɛyɛ ɛno ano sɛ wo a wonom wi yɛgyaa ma no abɔ mu ayɛ deɛ ɛnyini bɛtɛ sɔfo deɛ pɛ sɛ deɛ wɔnom wi no wonim sɛ deɛ nti wobɛtumi apirikyi deɛ wɔnom wi no sɛ ebi a na wi no wɔnom bi nti hɔ no deɛ wayɛ ho adwuma bɔ afɔdeɛ bɛhu me odi fɔ woka sɛ pɛ wɔsi wie wɔyɛ hwan bɛtɛ no nso yɛ mmarato o bɛtɛ sɔfo deɛ diifoɔ deɛ ɔmpɛ sɛ yɛbɛyɛ deɛ yi ɛberɛ ne kɔ na mɛka asɛm wei ɛberɛ foforɔ mɛsa aka bio wonim sɛ ɛna asɔre ma nafa tatus bɔnsam wɔyɛ clever o wonim sɛ sesei asɔfoɔ no a ɛne adiifoɔ no motɔn adeɛ no wonim sɛ woka ho asɛm a ɛnsɔre ma no sɛ motɔ a yɛ nsɛnkyerɛne saa na tie o ɔmo se wotɔ a ɛyɛ nsɛnkyerɛne sɛ wɔn bɛgye atom sɛ ɛnyɛ no wotɔ a ɛyɛ nsɛnkyerɛne na anim sɛ obi nom wi wɔ se wi no wɔtumi de yɛ adwuma obi so wɔ nom wi wɔ se wi no ɔnom a n'adwene mu yɛ deɛ ebie but wa onom bi no wadwene kyerɛ sɛ osususu sɛ dabi ɛbɛbɔ ne dam but ɔno so se n'adwene mu yɛ deɛ ebie de nsɔrɔma na fatatus abɔnsam amɔ mu nyansa bi nkɔmpɛ sɛ ɔmo de si awurade asɛm ano bɛt ɛnyina amen dabi ɛnyɛ nyina ɛyɛ mmɔborɔ nsɛm ɛyɛ mmɔtɔfo asɛm ɛno ntumi nyi saa asɛm na no ɛntumi nsi deɛ kristo aka no ano ɛnyi ano ma kristo mɛyɛ torofoɔ ma ɛnɛ sɔfoɔ ɛnɛ diifoɔ mɛtɔn adeɛ mɛdi bi mu deɛ kristo ayɛ dɛ aka ho onyankopɔn akɔ adabi ɛnsi da ɛntumi nyɛ adwuma saa dɔm se adeɛ no wotɔ a ɛyɛ dɛ yɛ a ɛyɛ nsɛnkyerɛnne
deɛ numre yi meka ne sɛ onipa bi a ɔhwɛ ma numre no ɔma ne kra ho nya ne kakra ɛsɛ ɔkra nti nipa mu a nipa dua nyɛ hwee o nokwasɛm yeye nipa ei ne ho fo ei wo sika ho ei mesi dan wayɛ sɛ ne nyinaa yɛ ɔkra o ɔkra ne ni wa nipa dua nyɛ hwee ɛdi yanwene yɛ kra ɛho kakra ma yanwene deɛ da bi ɛbɛkɔ akɔ te sɛ asɛ nipa dua yi deɛ yɛnya na deɛ yɛnya no koraa nso no ɛsan esi ɔkra no baabi etwa so wonya tena esi ne kwan yɛde yɛnwene ɔkra ne ho kakra na yɛn nyinaa yɛnya ne sɛ yɛfɛ ne sɛ aduane a yɛnya die no da bi yɛni wɔ aduane sabet adeɛ baako ne sɛ ɛtɔ da nipa wɔ aduane bebree so Onyankopɔn bɛ mu owu safi kura esi mu yi ayi alaja suma banda se wowu aduane bɛyi aduane ankasa o de aduane bɛɛ na nka papa yi sɛ aduane yɛ di atena se nko ade a ka wa so to aduane bɛta de no wowu ndi enuoma a wɔbrɛ yɛ a wonya yɛ no ɛyɛ sɛ obenya bet sɛ wanwene ne kra ho a ɔnsɛ ne ɔkra no wɔyie firi nipadua mu yɛ de yi ɔkɔ nipadua no so ɔkra no yi firi mu no nipadua no so nko atena ha ɛnyɛ yɛ nkurɔfoɔ bɛkora bɛka sɛ wo bɔn yɛ nti nkurɔfoɔ kɔ na bɛyɛ ntɛm bɛtutu amena aka wayɛ de yi nipadua no nko nti ɔkra na ma nipadua yɛ fresh o nipadua da bi yɛ mono no ɔkra na ma no yɛ mono ɔkra anim a nipadua ntimi nyɛ mono da ti yɛnwene yɛ kra ho kakra saa na ɔsɛ menka nkyerɛ amanaman yɛnwene wɔ kra ɛti yɛ mu no yɛnwene ne ho kakra na yɛanwene yɛ kra ho a da bia kɔbɛma adiifoɔ atorofo no nya yɛ sisiye adiifoɔ atorofo bɛnya yɛ sisiye miwura Yesu aka asɛm wɔ ɔno deɛ yɛne kwa ma matena ha akye na me de yɛ mfa to ho na hwɛ meka asɛm wɔ na mahwɛ deɛ yɛde bɛwie Yeremia 23 kan verse number 21 ne hwɛ adeɛ wɔ me wɔ din fo Yeremia deɛ pakyɛ onye Kristo we deɛ Yesu Kristo ene kan nasɛm yɛnhwɛ deɛ odifo Yeremia so kan Onyankopɔn asɛm no odifo Yeremia so de mu nipa watiasfo asase no Yeremia etie yɛ aduonu miɛnsa ne yi mu ɛyɛ aduonu baako atifi asɛm no se adifo atorofo no yi mu yɛ adifo atorofo wɔn sɛ ne odifo Yeremia brɛ nso so ɔno so kan ɔnso kan adiifoɔ no ho asɛm bɛtɛ mo bere so deɛ mo si yɛ ma ne mo nyini enti ɛsono yɛ anaa ɛsono yɛ Nyankopɔn ɛna ɛsono mero adiifoɔ Yeremia mo so Nyankopɔn sɛ nyame baako pɛ no adeɛ a mero adiifoɔ Yeremia so ka adiifoɔ atorofoɔ deɛ ɛho asɛm bɛtɛ yɛyɛ deɛ so deɛ si yɛ nyae mimi so adiifoɔ agyeman sɛ ohun sɛ ma yɛ adeɛ nya aka amen ka wan ka dia na eseme no wo protocol amede kwa kofa Nyankopɔn ni adi so wan ka ejesa ne mimo protocol mede kofa Nyankopɔn ni adi so ene nan ka men sha se na min sun twa adwo nipa kro wo me a enti matimi anya protocol a mede kwa kofa Nyankopɔn aheni adi so eti ma ye bone a ka so di fu agyeman why say why ye bone e tietia to say
adifo atrofo no dimo adifo Yeremia ka adifo atrofo ho de asem ena o ka yesi o ka adifo ho asem o ka sofo ho asem asi ye nyina so me se ye kobu aten ensoro difo atemo na ensoro sofo atemo na so ba de o adabi me ka se ade adifo me di benya nkwa no ena so di benya nkwa amen ndina me ka se Yesu Kristo se hwede na ye de Yesu di ode ewu ya ode sori ya ode kwa aheni ni mu no eno ana beji obi ya so de enkwa entina master say hweme yesuam Yesu si hweme na suam adentina hwa abrabo Yesu eboye hwesiro osisi to na kwan hwesiro osi nante ye ode di pantamu wo sa ka kire wo se hwani suam e kire wo se wantimi anya se de oye ye no a ebe ye dene se ba bi ote no wo betimi atena wo betene dia kwate se ase esono sofo abrabo asore ba abrabo ene sono difo abrabo dabi ante sa ti me ya de na nyaka na de me ya enye no a obeka no ada wo twen se obeka no e na ade bete soma ya soma me nase amen ada wo twen se obenya bi aka no e na ade bete soma na de ye ase what the kasa na se bi ana won ti ase ne de magado so hu me boni aka no they say can be say ada obenya a obeka no e na be kire soma ya soma me nase ya paase wu adoso wo ebreiso nenso nipa no wu kwa de say yemu no kura ase wu a asa okoto bo fruit aba obi ani so okofa aduane ayede aba ndi ha obi a so mfantu ne hofu kai mamintie ni mu eye aduanu baako osemansoma adifo no osemansoma adifo no nso otu mirika nanso otu mirika mankasa mankyere won nso ohyenkom enye de adifo bi ye na Yeremia odifo no ka ho asem beta ye bre so de ijama no bomu nyini wata sen kan yase adifo bi bre so no nuru adifo Yeremia ye ka ho asem ade na ye de ijama no bomu nyini wo beka dia na akwete se ase o kanu jamani heso ya omo sa wotembi heso ya wode Yeremia ade no wanwe so anya ne die biura Yesu ade no wanwe so anya ne die so kofa o ye sofo na kofa sa anom metiye me baaye ma be preach eti amalambi ma be bo offense ma be kan offense imam bi ho asem adentia imam men kan ho asem firi se ono no de ekura no enya bi na ye de ekura me de ekura na enya bi na ekura me na no mi ro Yesu Kristo se Israel fie nwan ya wayra ne nchen ye soma me de ekura imam no de kura malam no nya bi ne kura mi o but de kura di ifo bi ne se bi kura me nko ade ahohom ode ma me no se de oye de kura sofu bi de kura sepaka ni bi se de oye no se me ni na kura mra ba ko na de oye no enne mra no ensa ende obena me so aka ho asem amen eno nya atemu o eno ye fe no atenyi uyi atense de asore beka che de wonu wi se difo ka che de wonu musase nye no oyi ne de yi aten omu na aten be sofo de difo de ya yesi umu na aten nye sana kasa ne tie but asore ba de oyi na aten difo de oye na nya o kan umu na aten onu ne ma ya bien ndo difo sofo be ya de enye o kan esen a wo se mumu aten mo ma ni nyina mo nyini but asore ba ono de oye ne de no a sofo kan on de oyi na ten on de omu na ten o oye de oyi na ten excessive enipa nim de yeye enti de yeye ase asore da ho se kobi ye de ebra asore da ho sa kobi bra ne ze kobi bra asore na aba
enya asɔre sɛ nipa ekɔ sɛ mepɛ nkwa ko bibra ade me rodi fo Yeremia ɔsi sɛdeɛ asafo ade sie ni mansoma adiifo no Israel Nyankopɔn nam no hom na me rodi fo Yeremia so kasa no beta diifo na wɔkɔ mu asɛm so mu so yɛ awurade de yɛ ediifo ade no ɔno ɔmu mienu ntɛm no akɔba sei ɛsɛ sɛ honhom na adwuma ne ne dia no honhom na saa diifo ne bɔde no honhom na hunu sɛ ɛkwan ne ɔmu fa so bɔde no nya saa kwan so na nakwan yɛ de ɛte ɛnam so eto bɛpɛ de ɔyɛ no kwafo na ɔde ne honhom mama no na ɔde aka ma kwan bɔne ne ho asɛm eti me dama janu Nyankopɔn ase amen sɛ anumre wɔnam na dom so na wama yɛ kwan ɛne nkwa na yasa nya akonya yasa ba Righteous TV ha na yɛbedi nkɔmɔ kakra ade me kan sɛ anumre wɔ Yesu Kristo kan sɛ mo nsɛm pii me kan nsɛm de bi wɔ hɔ yes ba ga sɛ nsɛm na chi no tumi ni ahoɔden so wɔ hɔ amen ensem na chi no tumi ene ahode na yede yi ewo eno de me nka ho asem nipa na be kan ho asem amen father o man no na be kan ho asem amen endo man ni nyai ehuru ne kasa bi se wasem man nyina momu nyini mo man nyina momu e bonsam kasa saa kasa ni mfiri awurade mfiri soro saa kasa no ɛyɛ ahomone kasa ɛyɛ antichrist kasa moma ne nyinaa mom nyinaa menka ne sɛ Yesu deɛ no ɔkaeɛ no menka ne sɛ deɛ ɔsɔfo bi diifo bi yɛ adeɛ nnɛ na ɔmakɔfa saa quotation de abɛto ho no dabi ɛbɔnsam kasa deɛ nkyɛn mmiri a Yesu kaa saa asɛm no ɛnyɛ no ne baabi a ɔmode abɛhyɛ no ɛte sɛ wakɔ school na teacher ni ɔse twerɛ 1 na ɔse twerɛ no ɛnyɛ ɛyɛ fɛnsɛ alphabetical order ne yɛ deɛ hene ABCD nti wo twerɛ no alphabetical order ɛna ɔse twerɛ 1 ɛwa wo hyɛ aseɛ no na watwerɛ N na watwerɛ O na watwerɛ E meba kyɛw wayɛ deɛ ɛyɛ ti na wati deɛ nkyɛn ma wotu yɛn sɛ baabi a di o hyɛ no ɛnyɛ hɔ na ade yɛ deɛ o de hyɛ yɛ ɛna baabi a di E hyɛ no ɛnyɛ hɔ na ade yɛ deɛ ɛhyɛ yɛ ebi a baabi a di N hyɛ no ɛhɔ nkwa na atimi di ɛhɔ fura wa nfa nhyɛ hɔ ɛhɔ fura wa nfa nhyɛ hɔ ɛnso wo deɛ wo se wan na woyɛ deɛ yɛsi tuo na watwere o ente yɛ saa na onyamesom no Kristosom ne ti yɛ ɔbaabi a di bibia kwan yɛ deɛ esi wan fa nsi hɔ deɛ ɛbɛka ho asɛm ɛte sɛ deɛ teacher ni ka kyerɛ akora sɛ twere 1 alphabetical orders na so ɔyɛ no N O E a teacher ni no de kɔto n'anim a obeti no ɔn kan trend sɛ ɔma na bɔ manyi na oduru university a obetwa oduru university ɔbɛyɛ deɛ obetwa ebesi saa dabi emofra se na ebetiw na wo hunu de kasa wo yɛ deɛ wo yɛ enti saa no Onyankopɔn ne nkoa ne adiifo ne ntem no ɛne asafo no ɛne nipa ntem ne te amen enso bi wo kasa yɛba ne mom nyina dabi baabi a Yesu Kristo wo kasa asɛm no ɛnya hɔ ne nema yi de kasa no ɔsɔfo to ade adiifo ba afɔde be home ɔsɔfo yɛ dwamanfo ɔsɔfo ɔkronfo una ka amen ɔsɔfo wi nsa me meka amen ɔbɔ afɔdeɛ yɛbɔ afɔdeɛ kɔ ho no ɛnyɛ ɛkwan nyame de gye nkrɔfo ne de a meka amen ɔtontɔne ma meka yes meka me mfa ma no na bɛka me se ade ba akɔ yɛ me de ne se honhom ekura wa de tɔn no man bi amen wonni honhom bi nkyɛ me atu wo kwanya sɛ wotɔn no kwaso de bi nze me ka na se wo de no a me ka no me ni honhom bi a man sentere nti na wo se de senti na me ka wo de a
the year na wo hunu de besi amen ni se me wo honhom wa me honhom na me ka wo ya e so hunu ba bia ma senka ni firi amen etora na hu so obi ye police ni no asa tinya kwachi ni nua police ni a e tro se de police ni e kwachi ni de ade a wa yeso police ni asa kwachi ni nua police ni e tro se ade a wa ye de yeso ndi sa na adifo no ye ni osoma ni ani adifo na omu mfa nyame akwa so ntem sa na tie amen untimi mfa wano e ma ye nya de ode ama yese ye nka enipa oyi enipa nyina ba ya Nyankopon ni wona obeje wono amen it is na no Sodom ni Gomorrah ya nipa nyina sei nenso Lot ne ne made omu firim amen yo nipa bi wa me se bonsam dem enya asofo nya difo ya nkonkom da osuro Nyankopon pe esuro nyame hu se na temu obedi bem but why ne kwankyerefo akwankyerefo ada ne atonton eno mo ma kan so ana be bo 10 million that's right to okọ adwuma 10 million be frɛ ni hia ne sin nipa sorry okọ asɔre ya difo no sɔfo no 10 million be frɛ no ehia ne sin sɛ asɔre be hunu awurade ye no be san fina kwambɔne no kore pa ana be bo me 2000 that's right eno hia no ha kɛseɛ sin sɛ asɔre be san de fina die kwambɔne so ndiye toda me pa chaw ebere bi ye hu se a police for news o ma sa chaw mo yenkwa police for that's right ndiye na ma na ba sa ada police for no mo chaw mo yenkwa police for no mo adwene nyaana etenya sawo a police for no makwa chaw mo yenkwa police for no do mo kwachi obere hu se enkwafo mo ya police for de nanso ade a mo ye nsenye de emfata entita se monso ye rest mu bi sa no Nyankopon nam ne nko adifo nam ye so adifo atrofo asofo mu yefo oman na kwambone achia onam ye so wo ka ho asem amen otene na ma Onyankopon ni so atinya ayede yi aba ye no mre de me kan se de ma sha si do de ma me na no we de me nye hwe kura ensem bebre ho ayetwa se ni party ono ye awurade dia me kan se ono ye awurade dia obi nim so ye awurade dia nti me nsem no ankwa amana na mbofu adenti ye awurade dia na maka ne sa hwe na no na ka afarim so ye awurade dia o nanso osmafo Peter ene timi ka se owura ye hunu so wodan kwansem ka afa so hunu so wa ahomone ka afa no ye sofo no han na no ye sofo no esimi wura Yesu Kristo ya ahomone na Peter o tepo so enso ka kire Kristo se wo de ye dan kwansem enti obi ye sofo ana se o ye yi a de ka se wona o ye wurade de abon se o ye sofo ne ma o de asenka na me kan na ne bone de di se pe obon se na akwa se e na me ho akwa na hia de nti on so ye wurade de a me fa ho be abra ye nyine ko nya ko shi atemu me fa ho be me de ne se de o se me nkan man hwe wonim that's right maka de o se me nkan maka kire o amen miya o kra no moja e di ho bem anwade ne nsenche dem se eno no ye entoso emum di hianse enipa no ye no Nyankopon tem se ya sei okun ada ho ohama da ho no asumdue kese be sa ba biu amen yenum no osoma amen amen Nyankopon asumdue nkan obia amen Nyankopon di for konkron ye dawase ye dawo Nyankopon so ase sanse anwumre wonam so abebie ye niwa onam so ama nti ase de ama akoma mu da na ma adwene mu da no anwumre yi ene udi asia no ye nyanam oroso asedanka Nyankopon se onam so na anwumre
ɔbaba bɛhunu asase yi mmɔbɔ ɔnam so na anwummere ɔma nhyira ada adidi ama asase yi asedankɔ so nka onyankopɔn onuadɔfoɔ sɛdeɛ wotie no ɔhu sɛdeɛ wonti bi da deɛ bi ni asase no so deɛ asɔfoɔ nim deɛ adiifoɔ nim ɛno na wura yesu ɔde asoma nyankopɔn ne diifoɔ yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mene mmienu yɛn nkwagyeɛ ɛbɛwie pɛhwɛ odiifoɔ agyeman ɛne ɛte ne nka no odiifoɔ agyeman ɛne ɛte ne nka no mepaakyɛw ɔwɔ ɛdwo so ɛkyɛn kurom ɛdwo so ɛkyɛn kurom mepaakyɛw ɛhɔ ɛna yɛwura ɛwɔ nipa biara ɔpɛ sɛ ɔne nyankopɔn diifoɔ yi ɛdi ahyia nipa biara ɔpɛ sɛ ɔne nyankopɔn diifoɔ ɛdi ahyia mepaakyɛw kwasi ada biara ɛna wuku ada biara asɔre ɔsom ɛkɔ so kwasi ada biara ɛna wuku ada biara mepaakyɛw wobɛtumi aba na ne nyankopɔn diifoɔ aba bɛdi ahyia nyankopɔn diifoɔ wobɛtumi aba ɛne na baba bɛdi ahyia mepaakyɛw nke sɛ ɔba na sɛ kyerɛ w'adwene a ɛne deɛ namba no nie mepaakyɛw 0594 844111 0594 844111 ɛna mpaakyɛw namba no biem sɛ nie 0539 224999 0539 224999 mepaakyɛw nyankopɔn diifoɔ yi ɛwɔ Kumase ɛdwo so ɛkyɛn kurom mepaakyɛw ɛdwo so no wodi firi ɛdwo so bɛɛ ɛkyɛn kurom bɛtumi afa fam ɛfiri sɛ wowɔ ɛdwo so mpo a woto w'ani a wohunu ɛkyɛn kurom ɛna wowɔ ɛkyɛn kurom so a wohunu ɛdwo so nti abɔ mu mpo awie ɛne die mu sɛ wopɛ sɛ wo ne nyankopɔn diifoɔ yi ɛdi ahyia ɔsi ada biara ɛna wuku ada biara wobɛtumi atu anammɔn na waba ɛsiane sɛ wotie anwummere deɛ ɔnam nyankopɔn ɛnam ne diifoɔ so ɛde ama asase yi a ɛboro adwene nte aseɛ so ɛna na nyankopɔn diifoɔ ka no ɔkyerɛ sɛ wei ɛyɛ ahyɛseɛ o wei ɛyɛ ahyɛseɛ nti sɛ ɔnam ɔdom so na sɛ wo ne nyankopɔn diifoɔ di ahyia wohu ne sɛ ne bɛkɔ mepaakyɛ wopɛ sɛ wɔfrɛ na woba so a wobɛtumi afrɛ paakyɛ ɛyɛ 0244 445929 0244 445929 mepaakyɛ wobɛtumi afrɛ wofra deɛ bɛfa mepaakyɛ baabi a nyankopɔn diifoɔ yi n'akyiri akwan wɔ ɛyɛ Kumase ɛdwo so Kumase ɛdwo so ɛkyɛn kurom Kumase ɛdwo so ɛkyɛn kurom ɛhɔ ne nyankopɔn diifoɔ yi ɛwɔ nipa biara ɔpɛ sɛ ɔne nyankopɔn diifoɔ no ohyia no ɔne nyankopɔn diifoɔ no bɛdi ahyia no mɛsrɛ wobɛtumi aba ɛdwo so Kumase ɛkyɛn kurom ɛhɔ ne nyankopɔn diifoɔ no ɛwɔ wobɛtumi ne nyankopɔn diifoɔ yi ɛdi ahyia ɛwɔ Kumase ɛdwo so ɛkyɛn kurom baabi a wowɔ biara wobɛtumi aba onyame bɛgye yɛn nhyia no so no na wagye so sɛ ama no ayɛ yie Israel nyankopɔn bɛgye yɛn na wagye so sɛ ama no ayɛ yie yɛda Israel nyankopɔn ase sɛ ɔde ne diifoɔ kronkron yi aba bɛdom asase yi yɛnya wo asase yi ɛnɛma yi yɛnya ɔnam ɔdom so aboa yɛn ahu yɛn mmɔbɔ na nka yɛbɛyɛ da yi asedankɔ so nka yɛwura nyankopɔn tini amen mpanimfoɔ ɛne deɛ mu ɔnam yɛwura so a ɔde maa yɛ no ɛboro adwene ne nte aseɛ so yɛ asase ne nka bi nhyɛ mu no ɛna ɔnam ɔdom so ama asase no ahu ɛda dwomɔ bakyɛw isom sɛ ɛda nyankopɔn ase ɛda yɛwura ɔtene odiyifoɔ agyema yɛda no ase sɛ nnwere yi busy schedule no nyinaa no ɛnyɛ adagye na wabɛkasa akyerɛ asase no asase no ntwɛn sɛdeɛ yɛwura kaeɛ no mombɛti nsɛm akɛseɛ hintasɛm bebree meda agyanom nyankopɔn ase ne yɛda yɛwura so so ase paa da ɛda Israel nyankopɔn ase ɛsa da yɛwura odiyifoɔ agyema yɛda no ase paa ne busy schedule no nyinaa no
ɛna wɔnya akonya na wɔne asase no aba abɛkasa asase no ɛyɛ nhyira amen ɛyɛ nhyira paa na deɛ meka no sɛ wɔpɛ sɛ wohunu onyankopɔn diifoɔ wɔpɛ sɛ wohunu wokuada akonya no aba wobɛtumi ne onyankopɔn diifoɔ no adi ahyia ɛna kwasiada akonya nso so wɔ hɔ wobɛtumi ne onyankopɔn diifoɔ no adi ahyia akonya na aba ama obia nnipa no ɛne onyankopɔn diifoɔ no di ahyia a ɔkɔ no ɔde adanseɛ na ɛkɔ no ɔno ankasa no ɛbɛso adanseɛ no ɔno akɔka adanseɛ no ho asɛm na n'abrabɔ ɛnyɛ sɛdeɛ ɛteɛ no sɛdeɛ ɔbaa no no ɔkɔ no n'abrabɔ nyɛ saa adansedie ne sereɛ no ɔde bɛkɔ amen ɛda mpakyɛw meda ase awurade nhyira wo ɛda feza mpakyɛw ɛne di ɛda meda ase ɛnɛ da yi so sɛ yɛwura akonya no meda Israel nyankopɔn ase deɛ ɔhwɛ biara hu sɛdeɛ yɛkasa nsɛm no de bi ɔkasa nsɛm no ho si wɔ nsɛm no asɛm no a ɔba bɛka no ɛnyɛ no ɔbɛka yo nso ɔba yɛ ana asɛm no adane nti deɛ wotie yɛ wɔ ma sɛ wonya akonya na wotu anama ɔba bɛhyia yɛwura ɛhɔ na wobɛte nsɛm nti a yɛyɛ so yɛba a yɛtumi ka deɛ yɛ a ne yɛka no ɛda wase nti obiamfa no afidie no kɔ so nto righteous tv ɛda wase yɛda Israel nyankopɔn ase saa yɛ no pɛne na gyina na ɔnam ɔdom so adom aboa yɛn yɛwura so so yɛda n'ase nyankopɔn diifoɔ adom aboa yɛn ohu asase yi mmɔbɔ sɛdeɛ onyankopɔn so so ehu mmɔbɔ no ebi aso yɛ so a yɛda onyankopɔn ase biara bye bye. Righteous TV. Christ promise fulfilled.